ma yesi wonfa odibre ento na ebro mantem ho abiem na beto odwa se nipa mienu bi a wonom ebo ban nipa bonfo bi koto wonso a woje won kwa firi won sa ya aka hu bi bro mantem posi sadom na babonten edien e na wonom kan we dey afro bi aye kan we ya jeprade akenka to be jaba na wo mu a wo ye akwabra ne ye so mbetri na hurube dwabyen kwati wo bu ne nya bibia ma enye de biara tentie de na se piafo ai ni kabia ma wo mu vitamrechi ebusanfo matamreki de po adwuma ye mu ano no mu no aboa yen frichia ba adwonu ne bebo ase wo manchester maka na mu no na no mu amatumi ati akotinta mai we te se de wa fufu adie sanse wo no mu emen enkoda na nnum maamefo papafo na nanom won mu no mu a eboa pa ye wa abro do ne atwa ide aba monten so we so mrek think no ebo adwuma pa so ya ani akeka boa mu ne de aye cafe bia nim enju no mu a we ya hotoma pa ne wori padua vitamin shoku ene tetekwasi koku ya wo ko ayi Fernando po o te ba ye wo de enu ana mpelifo chichi mu ahoten je no so nkokwan so no mu apo ne padua no mantren bo yi afia koma no so bo yi vitamin banana bufko yem kwadu ene chichi mu ahoten je ayo so nkokwan so a eno so nya bibo a good pa strawberry no so ho eno so sata po atwuma na wodi ahoro de eno ana wodi de ya twetwende egumu eboa ka som kakro omega 3 6 9 eboa se bibia wuye bia wia ebochen no se nya bi ne bobo ahoten abani padua no mu perfect series ngoma no so na meka wo se boa papa ngoma wi eboa pa just na ka chia tum wom sa pamfo ya wom no sa wom wom nim de etinazire wan ko CK JHS eda odi aba monten so English ho history of Ghana nso ho RME Yesu kakra ne ayi so kakra Muhammad kakra nanum je nso kakra wom wo basic one ko JHS free ene de aba computing KG1 ko 6 creative so science maths ni nyina ta perfect de na ye please kunkoda ye numeracy language and literacy over creative as funness ene European ye de aba certain questions awro ama school so awro ntime patro proprietor headmaster ya mo henonson emfa emame mo ko ho midterm sanso na terminal ni nyina soronko de abakuma sefo ekwa putuja ne ben eye station ho no ankranso a na e danso man first stop ho no mo fa na ba bia ye tonton ma bia bubra mu a perfect te na eni ama obi na de ko ya na no ma twenkomo wo 0243299938 and 0540755465 SHS online see en kan chiro se fa obane bra no mekwa dantamu esuku no ewa abefo kwan so we esanse ye kɔ no abefo kwan so nti abofra ne tifie no kɔ ne senti unhia top box unhia trunk unhia nsamena ne neoma hodo bi ekeka ho ekoba ne sanso abofra ne timi bua kwan hodo bebre so efiri so ne wo fie na wo kɔ school no oye bibia enso ani a wo timi tia na maneoma ekon kan sanso na mo anketenkete be ho no betumi di aboa na mpanifo so yen kan kyerɛw se sa ka hodo a wonom abeyidi afiri honom no fakoto laptop computer efama akwada no ntina kyerɛ wo fie na yen kyerɛ na de na neoma nyina nkon kan wo mfemienu de mfemiensa na mfie nan sɛ de oba no ho keka tia wo ne ngoma suamu no na wahwɛ so no agya admission ne de ama no obetwere wasi so hwe na mankunimdie mapaye ne dia owia ye mana bodin krata kyerɛ sampa wagye ntete ewa adantamu su komu a obetumi da to aso kɔ ba bia opese wode kɔ wona wo kyerɛ mofra de ewa befo kwan so no eya nimdefo nso a womti abɔbew wo masua ngoma kɔ nkan pa enti ogina hono na ɔkyerɛ de a woni ba bia wafira se no nim ba bia odi kɔwie bibia kɔ so pepepe shsonline.edu.gh ubetumi mpanyifo to kasa wo hono mo na 0599022998 na wone wonom akasa wo sa homa isu nkyeremu bia bro de makan wonom edibe ma ho kwadwo rekon Royal Enterprise en control say wo de rekon heba me shanaba okurasi ni aduro no eno no aduro we na ho adanse eso wona sisi yade age wo mhyebra to adaka mu anante ho aye wo moden enkono mo kurasi ni aduro no bi no media danse be ma mu ninsa kokonti se wo hu asetena kora ye den dia ma ho etua wo tu poti kono mo kurasi ni aduro no bi ne media danse ni bi why pressure ho nsem infections no sanso na asiatica wo to asentini na etwen no emema ni bi nso aye mre wo mpamu da bia wo lusu 3 point kurasi ni aduro no ba beboa wo ama neoma akosu ye dia ma wo promise ba wo yerepa posa kapidan kemesti heba ni nyina wo mbro mu duru ha wo sabeka aduro no bi sax pharmacy no patase Otec 1029Fm so ebi wa ha time
Prime FM obo asotechima Free FM ejo so abanya sabe na nemu pe oduru ho no mo kura senior duro no enye na Fredman Seba abema obi ato Dani Heba abema obi ato Top Amazing Heba water for Methodist abrosan no mu ho mo a ba bia ye to nru o man Ghana fana ba bia anya se de yabobɔ so nku a owura ho no mo a wo de wo se wo pe okura sini edro ni bi 0244470067 akurasi Dr. Kodwo Rekone number no frɛ no nkomo esafata bia no ono obedi so wo mo na akoye edua ya etwerebo yeta won mo akire mo so ta ya kire ya ba braken kaka se bo atumi edi abobo fa twibo esako labo na na pia ka ho bi sanso na kwa magini boatin papilo edoba na fe akosu Sunday angre sam saka boje se won nyina na abobo ka se bo ra no a ewiaje bre na kenkan edi abo ewie asomfo mienu kokko baako tuntum baako asona ba ohene kwabra boatin many endurance papa abrewaba kofichumesi afen 7 chebuni Asem Beba Dabi. Nya banya na ebo apa koyo obi wo ho a na eyobi suban e na nam so asedu asie yeso akwensanhwefo de emperifo seb na ye krogen a an somakrofo ebekenkan yemo hwi nkonkran ne nko ado bema camp me na ba ko se bema camp na sabre abrofo semu abubo papa ne se osoja ni bi ye friend said W1 Mensa Williams Ghana Air Force no dwumadie no mu no timu akotrepam sabre no wokọ mo wo video no a ya na wo de afachiri ho amame na me ne me Facebook for no ya hwebi aha abusafo bra video bi ene na Facebook no so entintan no so ye sanso yi ya kire bon say ababa wo bi a ya wo hye yi buburokosu ana aha fita ana tuntum asensan mu ene so process tuntum a wase ye huru se so jani no waba babwuram na what no kutade fita bi odi bobura mu envelope bi a enrobo mu na oja to so na brantie bi su na chi brantie no soma ano so metoduru na duro no oba beto no wo say 65 cedis na we de mempe eduro no board dodo eju oba be gine 65 cedis ene so oba ye o manchire mu mpo ankoso people oh abusanfo obra behwe en wo yi asotro say ayi ya na yi sra ha no say bia no so yi asotro ha pepa ni oba pa o babesia en wo hwe na so mu kukro popo sa en oba no yese o twa ayi video wo di video to so na wo eno kra do hu kra de na chese da be hye de bo chese abusafo wo dwene ho a wo ntiase bo ba na so ba na de mahunu se abrante ba ko ono so be soja ni wo de na pie en wa hote atua wo pharmacist no eso abrante otunto nduro no wakọ no so ti abrante nem so wa fra adwuma wura eno still na wo hwe na so mfra fon sa na abrante ne what in so mam ebson for na sabre krata da manim akire se empanifo wo mo atere W1 Mensa Williams Ghana Air Force dwumakwemu odimu akotre papa na yesanso susu se odi dwuma chief of staff na kache hodo a hono e bamboni e ho na se no timu dew se de ne dew se so ma ba na abasem ne bio se sensem ne de bebre e na akokoso e wo montren e so e so for pharmacist no sabra ba betodwa se ye hwe na sumsa no dokota monyeme afei baba wo no su gina wo no so dokota monyeme se so no so akwakopi bo dokota mu a aye avrofo sem papa na wo mu akire se ya dia ha dwen forces yenye ne sa so jani kura de won to nsa monten so ba hat sa we dey do before complain no afin mo hu se e ho pa na krata bio nso apiedi yamperifo Ghana forces for omo ede apie ya womo echim se sojani no a ya kire no womo e ma Ghana fo nyina huru se enye se sojafo womo ye violence anase pentokwakon kirekra ebzonfo na acting director Adma Public Affairs the Asradom no Captain Veronica Ahen na krata ni setimu ase odi atudwa ya wo chese ya wada no ene huru se video no virus anu temso kra na womo tu military police esa munkore na munkonkwachira mpa onkokochire no edu omo chese people mu no eya enwemye e no beto aso ahwehwe mu ne yehuru asem no nto aso se ne se na ye de ato nti Ganafo yenya boase to akoma toye mo pa ne fa hwede asojafo metumi ayo e de ato aso yo ye to aso na ye konsuayem eno de besini twa mu nsuayem police station na enya asem ketwa mabunu bebro ahenum ena woko eje police station honom de boss wa na enya asem ketwa na ne omo ba no do kurabo
do kura ba emu nsekan ene nneoma hodo a eka ho ekodrum pampanso bi kura ma eja posifo ni nsamunti post station no wono mutum na wo mama ne bo nyina ne se omususu se wo kire obi abehye ho no mo a wo de ato ne so se wono cheche nkwalasie child kidnapper ya no se no kuro sanya no kuro mabunu ane betumi a kire enti aposifo no nyi wo mo anase wonyi sa nipa no fa ne ma wo mo na anya sa de a wontwe mo kura mo nto omdwumedie so na sene esi ya nkasa no Charles Ajiri yamani boni ensemi ba ye wadi akire oto aso abrenta wo ho no na wo hu de abrentie bi kita mofama ebie no won nsem na da mofama okita hwani no so wo che da one age no wo around 3 and 4 years na ode mofama no no de hon gina oye filling station na oye Nova filling station na owo nsayem dodo nara wo fa Piero filling station onem no reni din nti onye ni gina ho na oye closer to bus stop na domo was suspecting there one form of no emegina bus stop no do won ko gina filling station na or try there or stop a car na kuruma for no nam the wire announcement there afrokro ewu ma we yiyi no honyama wodo koninti wo so we nyu ada ho na yi na obi ben oye abrente yi okita bofo yi wonsem no bisa no question obisa na no fomfom obisa na no wo de oye hoho inti mo na wo ho na started the world bro abrente na ada o ma ni 3 ye there oye police station were right opposite oye Nova filling station and Piero filling station the police for wo hu dam na wo so rush na wo ba je abrente ni free rent na wo bro ni nsem na wo de no kopay mo police station Kuma for no what's the pen or what's the dabida. There, why be boku, or ye be see about or ye Tuesday and a Monday in a day. One more quanama, the Mabrin in Fanundi. Into a Brenta war was so jar with the 2 or your police station in the war was started a warrior basabasa. Police if we started a water to warning shots. Now on them then the Sayem Kunankasa or Sinti went to one shower. Ma wo fair oye simpa police for bay simpa police for so bay a wo so wentum wan hye nkofo no wodo wo san wo fair oye tapa police oye central police angaza wo so wo bay a na dom na ado so che de wo hye police for no wodo ma wo fair oye 2bn asoja fo wo be ka ho ansana na wo wie no no che de ehwa nyimpa ko film oye hwana no wo protest na ko film anan wo play papa me you look say the man no wo aye Nsayem hospital a worry treatment wonye aye benyimbe onam there Nsayem senti and a police station senti what the benyimbe ya was suspect there aye do kidnap aye da mo fami what the na wa transfer ne de na call aye tapa central agasa there wo kwa akoye hwehwem nti ma we si tapa Nsayem ni yenyo de echi mo be si biara efita kwa no ya de ebabra ho wei yamani boni Charles Ajiri ne ekoso ewo Nsayem post station enu ada na nyasem ketwa wo kire mu se krache nye de di nkan ne a wo ma kire osa kwan ne so enti we na nkenye police station asem aposifo no nyini ma wo mo na nkomo so nyoma no na akire nye din na se bire kasa de empanimfo abam enti asomdwie na aba Nsayem abuzafo ekuso a yento so wo ebono ehwa na ekuso na ebro mantema postadom no wonmo de nhwemie bi agu akwam wom chese video bi ye no so ene ntintan so edi ahim so ubehwe sam pampota mu ho no aha bodata ho postfo ya no mu jinjanjan antwa no so obabi na sa video no eyi kire se postfo no wo je brabo adamdie kakra ene wo yese ba kokra de what the 100 man one was sama beji 50 ntie 100 fabra mema 50 wodi mtwadi bo pa ho ya no ekoso objanfo video no ewa ka mo wo de ehiri so edima okay objanfo na sabre ya posifo chese sa posifo miensa wo mo aye nyambrase mu no
wɔn akyere wɔn tenten tukɔ sampa German of Air District no mu a wɔn de aba bɛto dwa sɛ sɛnea etie biara no nhyehyɛ biara no ɛno ɛtoa so wɔ sɛ wɔn ɛyɔ okɔbro mantam apanipa wɔyɛ chief inspector yɛ Thomas Akila wɔyɛ public relation officer wɔn no wɔbɔ nkɔmɔ de man poster dɔm ɛwɔ hɔ ne nhyɛ bu nyinaa ɛkyerɛ sɛ wɔn ahu video no ɛne nam so ma wɔn ɛkɔkye saa posifoɔ mmiɛnsa wɔn kyerɛ sɛ tin no deɛ wɔn tumi ɛmfa mpie di ma yɛhunu ne etua mu na mmom sɛ ɛbɛnhwɛ mu ama sɛ deɛ sɛ fata wɔ sɛ poster no wɔn yɔ ha ɛbusanbra Facebook no so ne bra bɛhwɛ motofoɔ no wɔn ayɛ twi afidie tetafoɔ no bi ɛna wɔn etwa mu a posifoɔ kɔgye braboa ɛne wɔ se mema mo nko yi ahoma so bi nya ahoma die ntina nya ahoma a yɛsɛ nsɛm a wɔkeka chances number kora yɛ sɛn timi bi so necessary questions bia sɛ na wɔpɛ so ohuru sɛ akwa no sika no ho sankofo no munam kwan sika o mo ho pa tie ne tuansan no atwam tie no kɔfa nsɛm nyina twuma dubai na yɛnkɔ tia kasa ya na ɛkɔso obra na wɔgye bribe no manya receipt amuma receipt say me bedro a me da ho say obi be so bedro a ya wa ha na me ba na sɛ wo ni ha so second team beba na ka to mo sɛ obra bi o isi TV as black Dabi I know there fine anya we kwa na TV so na obagina wa ka to mo sɛ mo frɛ mo no mo wa ha de o check no no obo nim sa I'm in a picture I'm stopping me my cancel why yes I don't know what yeah no anyway anyway Cote d'Ivoire say me anya Cote d'Ivoire mra na me dey so they say 50 cedi back. Instead of you giving me the receipt for me to be able to know and tell the people what you are to tell which people. I mean, if suppose I come back here, there's going to be another. When you reach a police checkpoint or even a custom checkpoint or immigration checkpoint, then you pay something, then they give you a receipt. When I'm asking you, I've never. Did you pass even the border service? I don't. When did you pass to even Bontuko, their checkpoint, and you pay and they give you? We are talking about. I'm asking you because they are the people who are even in the room that they have stamp, they have everything. Do you see them? Listen, when I asked you for a receipt, you told me the receipt is in the office. When I asked you for a receipt, you said the receipt is in the office. Okay, fine. For the post for be deposit jumano at the atane no yirim so mo madan ba ntoma dwumo se so amedwomo se so Dubai wo mu di sika no se tuama me na we e ka se me tuama wa me sa kɔ na me ba biom kura no a won hwɛ post for so gyina wo begye me tie na me ntwa mfoni na ne we ya na nka me ya kyerɛ mo ɛno se da ɛhene ha we de Ghana mran ɛnko na kodi vo mran nsɛm de bebre ɛne se yaso ɛte se wo mo baba no wo ho no kofi ya to aso ye kowie nsɛm no ɛwɔ Jamaica man no emu na sabira kasensu kese bi atɔ manframa jampantudu bi abɔ wɔ Jamaica man ni mu a adehye bebre na sabira kasa wodi nsɛmɛ ɛwɔ Jamaica bɔntene so na sanframa ɛbɔ ye yɛsɛ ɛfɛ no Melissa de asɛma bafie ama nipa dɔm ɛna sabira ya yɛkasa wɔ mo ho kyerɛ mo paa na amanebɔ no kyerɛ mu sɛ efiri bra sanframa kase ne bɔ ye ne nsuo ɛtɔ ye no nam so ama Jamaica kuro no ochemu miensa na so ochemu nan a emu miensa de se bere kase yi enkane abia ni ho na network bia so nya adwuma ema kuro no akɔ stand still kyese omu gina fa ko a bibia nkoso na amanebo no kyerem se enipa nan ena animanimu ya wahunu se wonom afiri mu ya emu miensa eye mema ya baako eye oba ye mprempren de St Elizabeth Parish Government Minister Desmond Mackenzie ono ana de betu bia wo kyerɛ sɛ sabre kasa die wo mo ɛwɔ ayaresabea hɔ no mo a yakora amu no na Prime Minister Jamaica man mu Andrew Holness ɛna ɔno nso de nsɛm hodo betu bia wo kyerɛ sɛ nsɛm ɛkɔ so nyinaa nsɛntwerɛfoɔ ka bie ɛyɛ nokorɛ okwa be fontentan fide ne so amfo nyina hodo ɛfa ho nyinaa ɛwɔ hɔ no mo a obenya bia hwɛ na wo kyerɛ sɛ ɛne Jamaica man nu nko na sabre wodi nsɛm ɛsan frama a ɛbɔɔyɛ no uko Cuba man no mu a saa na akoso hɔ no mu a asɛgya padeɛ papa ama kuro ne fa nyinaa ayiri Haiti enam saa frama yi aso ama nipa bɛbura duonunum 25 ana ɔmo nso atoa nananom ɛwɔ nse do a akɔyɛ awrɛ ho sɛm kɛseɛ paa ɛwɔ Jamaica ɛne ne mountains there is most of your friends say Melissa frama ne bofa Ghana Hurricane Melissa yeah na Ghana dia na ɛkɔso de mehwɛ adwo yanki
Elzofo yadeka sebo no asia na motinti bia mpani se koso aboboa no an yɛhyɛ firi baako ne nyinata aba na wie yɛ asomfo no mienu ne yɛkye prata gye de ano fafa bom mu atɛde ma wo kɔkɔ baako tuntum baako asonaba ɔhene kwabena boat meneminia abrewaba kofi chumasi da se ebru anya do yɛ so de na Asem Beba Dabi akure nkae ne nyinaa hyɛ ne botomu apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was a immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria, and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo. And Quadawi in Fidu Yunkan. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani. Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. Or cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for dear, the perfect series. Up to 1 dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne ban combine soa. Or nina be English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any be. Na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's already here. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and no crab. What table one to say. She almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom be beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti asie me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, she, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du yenu kan ho. Our pharmacist na heba shop. Etu phone frɛ 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje Jodin Kratwayatu. Medofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a de ahwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
Unia, unim say students bet me at Tenafia Siadia and your high school certificate ya whatever bra. What in ye pa? Online high school at Bassi say SHS online and a year online high school a Dikai or Ghana ha. Yamayan 2 minutes to me program, Sama JHS graduates. SHS students ya will hear the Shahumwa, who which me a trouble wasi. The remedial students ya war pressure will be trouble wasi na. All for me mouse sent to me and say trust a woman abandoned who share SHS online. Near Dikai SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abomo baninya botre sua de senior no ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre and toto provisions. Ene niama enkewo prospectus so. Te sesekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per and abitua. Etosumie san, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye disua de na enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hu nhemu ne ya. Na wan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eya a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number. Bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kokwo mu asem ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asem a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o kokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adani muguhura ayeye ni na sienkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohweso edidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ modwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ahoɔden ne wɔn dia ɛne se ame no kasa no bai enkwa na wɔde ama no wɔde asɛm yɛ oso wɔdi a sene ya metinya tiato obrane ho hwebio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi ebi nso wɔn so na ni asɛm a ɛdini wɔn kɔ ni kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so guso a ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ yɛ ne na aseɛ nkam bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi dia yɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyankra a papa wayɛ bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ yɛ adwuma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotrɛ ɔdɔ nsɛm a yɛ ano wɔn tika ɛyɛ tutu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene sɛ wɔn mu gu yɛ anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ yɔ kata yɛ na yɛ ano wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛde bɛyɛ a wɔn bɛhyiahyia na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔn mu nyɛmo adom ne amen amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biara ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a
one ne wo hoi wa ena obaba no e wo fia ha obepe Impe. No, they do kushina no le. Untu. Tunanu untu. Mate. Say also obetu ama wacho. Mate. Okay. I'm not holding. Okay. Mate. Any das. It's going to see na Krobea. Meso ma yena de ma odi na busua oboso ho akere mo kama man ho ba se fom any otrimo den nya mitrimu na den mitrimu nya den me wa memia ohu se me kwa odi se me nipa bonini but o ba me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpankwase asem 3 me mpa obi yere 4 wa de da ha me famisa ngoka me mpa obi bia de mom o mo wani etre wani nton de a meso mo hu se ewiase tonkan do kona ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes enti se si a wo so unu aba ne we ogu he mikrom adenti no ogu na me mama na dem vemiensa aha mi dadam 3 years also na 6 years what times in the 2 wo dadam fie miensa so na 6 se si a no ono de na aye no se ogudam ontimi nante ogudam ontimi nante na wa unu aba nso no aye ne se aye ma na me do ye mesare ye baba mama se emfa boni ntua boni ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura wale ne yire ye obeja no mani nya kurukura anwale ne manya se sabo ane ko bofo Asem Beba Dabi mimi na dem na didi masa papa yu habore nya hwe misira ye nko yedim nti wa ye ne den ogudam nti obe da sorry 6 years obe sorry mfie nsia chi one ne ka sisi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no ye mi o sab maka kire se o ma me dadam so o ma na dadam 6 years waka kire no na misuro no akosi alare e de asem ene de waba na Krobea na bedwafo ene na tiefo nyina enim okay me sam ne tete ene ne tentene se me na oba bi ana ahye ene yinsa baaye oba na tu aba me dem ama na me hwe ama na woi mito abadin no wie no na te gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane baya o say akura ni yema ba atima ya ko busiafo ho no wa fane to ne twantro ne papa mu busa ne say o say akura ni yema ne ba ne de na o no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o yema ya o ye dai o son daya na o yema ya ona na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne say onka on person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o woni ma samaka de beda onim ile jatabiribo ile jatabiribo jatabiribo Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi Lase musu binaka ya minyami beye fi musu yimo Wayena jawa sri buenyo Wabrabwe mo Nyami Yenu na wampara yeni apiuna Lasare wabinaka ya minyami beye fi musu yimo Asem Beba Dabi Nyami Yeno na Otec 1029 FM. Wayne ya chawo Tiena ya Krobea Akenkawe ya chawo Eradie Ebrana Bekenya mi asema yentie Akenka che babusmi ase Otec 1029 FM.
eno na sawama sawama Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi eno na sawama sawama yasuswe sawama sawama ene nyankopon kwa mi abon kwa bo owo udindi yewowa wonyame mu nyankopon totrobo nso obo ade woni awurade wobumpuni twedi ampon yo domankoma ene nyankopon kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yensukom wonyame nyame e nya wani amen amonso mo we nyame e uto se na bo ya wacha se nyame woni etem ye ja do no etem o da sibre Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi ene nyankopon ye woni etem o ye ja do no etem o da sibre ene nyame o ya die ye wrade wacha se nyame e woni etem o Otec 1029 FM. Okay. Anawiya yi odumankuma nyame ayeye enka wudin. Anawiya yi odumankuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arafo de adehye awiya yi yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Ema yenho ye hiehyia. Aha, eye Otec 102.9 FM sunie enawia yi yasehie bio ebre na so se yede Asem Beba Dabi dwumadie no babesom dwumadie yi yede som wo Otec FM so Kumase Asantemania inkromu ene yewo 102.9 sabre ya ye ka se ye live ewo ye social media handles ne so awiei baby biara o hwe yemfiri no wada meburu eya ahye ma wunianum nya adesuane ade kire dwumadie no bintie na wonya binso nhwe ebrekro na mu na wie wadwenkyere wo de betum ewo comment section ho amaye ye beje na yakan no kama wa afidikase yi so ne ye de amawo enada yi a ye hie ya no akai ahye ne nso se baabi a wo hwe yemfiri bia no be hye adesuane ade kire dwumadie no ye nyina ye nkan adwene mpam ho ye nsuade ye nkyere ye ho ade sebe da meka wa afidie yi so se wunni panini pa bra wanante no akoto se opanyini pa bi tu ne wafaase bi ne nana bi ne babi fo no eya ye din gina ho na tie bi de ye wom na ahwe beboa no fa tu kotokrium na fa ye adwuma eno ene boa ema abrabo no ekoso medi de Krobea nana Yaw Asante enawia yi oji amanie enawia yi apesemakana nanie awia yi Krobea jata mesan we hie bio ewa afidikase yi so a ye ba besom aba de achia me akwaba ye jagra what to say nyankopon adom me ho ye pa na so so adom kro na me so be ho den ye de nyankopon ene eye yawada ene nso ye da foforo sa twedi ampoto trobonsu kwa me ba se yi adom no ode ne nso asan fem yen awia ye hia na eye som ene ye ba be som ye besua de na yasan akere ye ho nso ade sa eja kwa me wo ho ona na me wo pa ene nso ye da foforo sa be pepe na tie ene nso ye yawada no kure yesufri ya wada yame no nioma wo ho sa ensem wo ho na sesei no se wo hwe sene oman no emu aye na adekume betumi hye nipa abufuo ma no ye de ense so ye nokre pa what take care mu sei na onamo a adroba fuyi obi tumi fom obi kakra bi ateni a obesoa de agu ne so no nya ateni ketwa enioma ekoso na sa nioma we nyina no ya na ye hwem ya ya hodo bi mu ho a eye sam ya ye nifriba nso obi wo ho no mo a ofri fie ba no ya hye na bufuo bi na wapie fri fie enti se ukọ offices ahodo na ebia o boss bi oni good mood ye nta mfa kasa hye no make say ofri fie ba no pressure bi a ya so agu ne tiri so wo fie a ode ba no nya asem keto oni good mood mu nti no ode ye mo chia mo ho a pe oba bi na tena obi kan wo a eya memfi no
kyerɛ sɛ no ɛnneɔma nketenkete a ɛnsɛ sɛ ɛma nipa bufu nko ara na ɛma nipa bufu hwɛ deɛ ɛsii yɛ yi a circulate wɔ social media so a amifoɔ yi di aba sɛ wɔnom akɔkye wɔnom abranteɛ no akɔhyɛmi hwɛ osogyani ɛyɛ aduro meteyɛ koraa yɛsɛ aduro no ɛnuru 70 cedi ɛnuru 100 cedi 60 something hwɛ ɛno ho nti hwɛ ɛno ho nti onipa da sɛ ne yɛ anya abotrɛ ɛyɛ atwa wakoma fato nsuom wonim adeɛ ɛnneɔma bi wɔ hɔ nom a sɛ akoma no te ne foforɔ adwene ne lenkema na ɛsɔre gyina so sɛ asɔ asi so a wanhwɛ yɛ nneɔma ɛbɛyɛ no ba wobɛtumi ayɛ saa nneɔma wei nyinaa wobɛyɛ ne nyinaa wobɛwie na akyire bɛdwo no na afei wasan no ho a ɛyɛ dɛn na meyɛ saa adeɛ wei yɛwɔ factors a although ɛma nipa bufu deɛ but to de bi a sɛ saa factors ni bi ka baabi biara a wodi saa factor kro ni free na betumi ama obuafu at adeketewa bi obi bɛka kyerɛ no ɛyɛ a wa control wa deɛ ayɛ sɛ radio adwuma yi a yɛyɛ anuanom mo yɛhwɛ adeɛ bi yɛne yɛtete ha yi enti obi nni haw sɛbe da biara na obi wɔ sika sɛbe yɛmu bi yɛma nyare ɛnsoe bi a ɔno ankasa de deɛ no ɔnkaa yɛ o yes ba ɔbɛko ama obi ɔbɛpere apɛ asomdwie de ama obi meka sɛ na bia ne fie gya dam ba na ogyina mu pere asomdwie de ma obi saa na teɛ sɛ wowra ho o sɛ obu afuo whatever ɛyɛ negative ye bi a wodi firi abɔnten na ɛba no ɛsɛ sɛ ogya no wɔ radio no dɔɔ ne kwan na no ansa no abɛtena fidie ne so saa ne teɛ enti wadaroma abufuo bi obi bɛhyɛw sɛ firi fie efiri abɔnten mɛmfa nkowura wadwuma a woyɛ mu obi tumi de abɔnten abufuo na ɔde akɔfie na ɔde akɔsoɛ ne yere ne ma so gya ne wɔ abɔnten baabi a yɛhyɛ wo saa deɛ no ɛyɛ gyane hɔ ansa na bia foforɔ a wɔkɔ no wakɔ untie abaya bi ɛna ɔfrɛ me a na yɛ Krobea Asante mesi ye wɔse me kunu fa machi ɔtwempena na mse ada wakɔkye ne so pɛɛ ana ɔse daabi na deɛ nti a meka saa ne sɛ yɛware foforɔ no na ɔnte saa sɛ wofiri abɔnten na wɔba beduru fie wɔpake ne kaa mehu sɛ kaa ni gya aduma ɔtam ne baagye a obewura dam straight nanso sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ nana for some time now wɔbɛpake ne kaa ne wɔ fie no otumi tena kaa ni mu a megya ne si so na ɛkɔn no wɔbɔ sɛ deɛ no wɔyɛ nana media mehu ne sɛ wɔhyɛ kaa ni mu kɔɔso a na ɔbɛya ebia 15-20 minutes ansana bɛɛma na ba bɛwura dam nam sɛ saa na wohu no wɔse an nam sɛ no wabusa no ɔse daabi o enti wo musa ani ode ahyɛ wo tiri mu nso sɛ ɔtwempena kyerɛ sɛ kaa mu a yɛ a no ɔteɛ no ɔne maa na ɛkasa ɔse an nam sɛ awura woyɛ mfomsoɔ okay ma me maa saa kwanya wei me nka hwee menka nkyerɛ sɛ yɛsɛyi anaa yɛsɛyi na mmom busa kunu sɛ nansɛn wo ba ɛyɛ a wo bɛtena kaa mu simadunum simaduonu ansa no abɛwura dam anaa wawura fie no mu busa no deɛ ntia na we na kwasi ada no pa bi awura yi sɛ wɔyeyɛ breakfast kyekyerekye nneɔma a bɛɛma ne pɛ servo no ɔno te hɔ a wɔn mu didi a ɛna ɔse hani ɔse yes mepɛ sɛ mebusa wasɛm bi mefiri makomam na ebusa wo enti wo nso firi wakomam na unso yima no adeɛ sɛ deɛ nti na tesa te sɛ deɛ meka ayɛ awura na num ton ɔsɛ na bɛɛma na gu home kokoɔ sɛ to de bi a mefiri office ba pressure ɛda me so from office no ya na me mpɛ sɛ mede saa pressure no bɛwura fie enti sɛ metena ka anim kyɛ saa no a mede calm me nerves ɛma mia me hu sɛ makoma na ye calm atonsuom ya sa okasa me ho a me mpese me bubefu me mpese menya titi bi ade akoda
enti metena ka ni mu kakra ema makoma tonsuom metumi hu se me nipadua no aye relaxed ede ne ho aba be wura fia ansana me nso mama saa kwan no na masi oka saa asem we kire oba no o se ye media hye metrimu se eye ma e na oteka ni mu a upeu menua ba menua ba ma akoma sakoma sore sakoma huria di akoma ye no you have no idea yeah nanka adofo mienu ohwe odo na efe ba kasaba ode ne dofo ntama omo ben paa o enso nipa ne shouted tiatiem eye die ntia bra akoma no ne buo huri na duru sampempenso no ohune se nipa na wone kasa ne kura agina kiri ohudi akoma tumi ye nanso de amienhwe odo so na ye dampa so a ye nkomo a yedie no eye nkete nanso because akoma ne akoma ahia nti kasa ne bi wo ho a obada bed na no pe enso wonte enso boda ho mode akoma no na edi nkomo eye asusumu akoma nhuri kire se de akoma huri a ebetumi di wu nipadua na kwa akuduno you have no idea obi dem eye na akoma ntia sabre obi na sinse wiem wo konfa no chi emergency eye na akoma ntia obi anya asem kese amia bone kakakra kabi eye na akoma ntia obi ewu sese ye ya ye ka se obi ewu eye na komentia yeah eba ya mempre no tambo no kamao epo oda ho no wawu wo hye fridge mu eye akomanintia enti sakomani huria eye ahwekwane a obefa so a obe manage akoma no na anko ye de enye ena wie Krobea masem eni eye akwa me na masem nie na mu ni adwuma pa monikasa ma enche atiefo nyina biu papa bi to ne krama na oto ne din sa abotre ye sure nti da bia okowuro ma fro na abotre ye na ode ne ko na se wan so akoma mu wi a anhwe ya obekita hwehwere se wan so akoma mu ya de oba bi beka kire wo no betene wonsa won so ubenya asem se wan so akoma mu ya anhwe ya uti boyi obetwese kan obetwuo obebutuo na afi obenya aban amane nti abotre ye sa asem si a nya abotre tena se dwene ho ansa na wo no montuo bi mpa watu nya wote dasi abrawa na wa makura so ye baba ka kiro ko hwesumasi de wode ya oyire pa wa abontene ho me aje kwa me pa na wo me ri sei wote ye na bum na watwese kan woko be wiase no na aban de umoti ahwe ya na daban prochi na akwakoda enti abotre ye me teacher bi kire made bi wo se obi ha pa wo nsu afa bi gu wanum sure sensu gu wanum a untimi nkasa se oha obebre pa ba bi oha pa no sori firi ho pie firi ho entina ho ko ope kure na fie ko se okwa don hwiri bi echi baba na akoma adwo din abotra ba nti se obi timi twese kan se nana mikokuna na Krobea ne ende ya onu nya asem na mikokuni ne se wa hu ne afase kan na twetwa ade achi a ye mani tuo mani se kan a yase ana okra ontim fa ntwa oda yeah akoma na tonsuo sure nti abotra de eye monikasa medasi eburu awie na sika osina na ya Krobea Asante onu abedwafo ya mmakwa abeburu ene blessing nyako osi akra Krobea mos enimidin dodowa enamewo sese ya udwumadie no da bia mi follow na Krobea udwumadie no eye kama pa mo ye very matured yenso ye dasi eburu na saribedi aku DJ Uptown ene osi akra ya Krobea Asante my boss memwa ha o Matie buru ya dase nso heti miami nuaba ye mame mete won kache ene de ya afrem kakra after program osina na ya Krobea Asante ena hote say minua nyankopon ya daroma na nasika wose Krobea jatanie nokre yaba kaba kuto ena wose akra ya Krobea Asante me mame otie wo pa woma so high tension na ye do pa udwumadie no afutuo wom ye pese ye catch say we love you from afar ya tie buru amisti mahudi e wo ka no why
enti meye ne saa nso de ama why ama bibia nso aye kama na wasem a wo ka no de no anu no can love nie udwumadie we ye do ogoro mensa manso asio nwunufo no ono nso aba eno omo kire sa akra ya Krobea Asante ene nyankopon hira no onye wo kese evangelist August Jamfi eno ose na ya Krobea Asante we ye great ye ma more peerful awie ye ne asem ni medin ntribu ho ena menso mewo okay ena wie adofo ye hia ye ba besom na soma ye ba besom no enkoma ye de hya ase eye na anu ada ya na ye benada asem a eba ye nim asem no eye awuraba bia ye frɛ no dina afia dina da na nyako anoma anye enu ofiri a oba ye nim ewa afidie yi so na awuraba de ono ankasa ne kunu ya ye frɛ no set edukofi ene ba ye nim ha na sane enkomobo ne tie no ye ka asa daabi sebe suhyefa yemuya enti wowura ye hian wo teke femfia ha enne saa bre yi a ye kasai owura no de ose aye oyo owo ye nim ha adekode a ababa wai ede ba ye fa ho eye awade bu atete ewura yi kire se wa fam ewo papa no ensem one no awo mamunu sebe accusations die papa sofu accuse ewura yi bi wo pe mema ne wo koda se wo kokoye adwuma pe kwan asofo befa so obegu no eye bema ne wo koda na ono ade ahometi agyae ohwa na edin owu enti otu anamo bi na anamo ntio nachi wasa tu anada anamo ama sofo agye ni mu eno na ehano pa enti ama wabaha obade achiame akra awie bie meni matiefuo yani ana de wantie bi sa da no kai no no onu nso hunu asem a ye beken yo akra me da se se atiefuo be kai ase ne enso na uti a enura da na ye benada no a na ye di sa enkomo yi ye wa hanomo na awura fefefe bi eba ye na ni hu hancho aden o se yebribi mehia be ma bi 2003 there's a otiti free mu a mfi aduonu mienu nie oso me ne ware ampa nyame ache ye mamu no mako enum ya che se wadom ye pa na ware mu atiti de se ye kase obi afa ware mu atiti ya minim se me ye number 1 enya sem keto akora owura me sfuare ne foforo de no onya sofo edinu ode me fa atiti e bia mu a akire waka kire me se nyame afre no nti wakoye sofo dwuma nti mini na chi ema ye tufri ba bia na ye tie nkane no minim se kane a na nyame mfre no ne de na ne ye nko na nyame afre no de nkane ma besesa na o se nyame fre no kra na je so se ne timfiti ase no saa ena na etie wo so waje ne ho anyi na wo se enema hodo obi pa kra ya na okaya na eseni sun kra ne se wo se ebre bi aduro na opese wo ye adwuma no wo bre obesa adwuma se oye na pe se call kra na obeya wo se woni be ma bi na kasa okokwan so a wo se woni be ma bi akwakoda jese wa anye sei sobo nko a na owura yi ede ebobo no obeya ne dai ba akokra de ne ba etoso mienu a wo mo wo no kra de be ma ne timitu na num tuo sa akwada we de onya me ba obi a meme ne wo na afedi o be ka kire me se wonya oba o ti duru ba bi kura ba ma no tim be ka kire ni se me yonku bi eso osondae na oyire na nya yade boni bi eno da bi sansem ya kukoso we dia metena ho a entena ene emejai na wo se wo kai se dakuru bi de wo se wo kọ ekwa so wo se wo hwe ne kunu no hwe no dress ya wa dress ye ne ho asiesie na wo se da bi dressing we de enfa nkokwa so mizo okọ be ma o wo se wo kaka se mikase ni no wa boni mirim wo kuno afedi wo se kasa pro ntimi nkasa no da ho sa wo no se da bi metena ho na mawu de mintumi ana wode ne nsa ekoma no
nti na abusua no frɛ no abusua no frɛ no kra bɛma no sɛ ɔma nti wɔhwɛ a na ani ɛden ɛna ɔkɔɛ kora akyire wɔ so obi kɔka kyerɛ ne sɛ awaregya yɛnyɛ nti san kɔ na ne nkɔsiesie na monkɔtena ɛna ɔsan kɔ back no ɛne ɔkɔɛ na bɛma no kɔtɔ aduane ma no ande onim sɛ wɔde ɔdɔ na aba ɔdɔ ɔbra me ani di ɔsɛ wote ya fɛs no me ne ne didi na ɔsɛ obi a mayɛ yi na mankama san aba sɛ ɔbɛka asɛmpa bi akyerɛ me ne ti a watwa mu no afei deɛ wɔde ne nsa akɔma krakye no ama awadeɛ no agu na we na krakye ne nkwala no wɔ krakye ne nkyɛn ɛna bɛfa wo mo ɛna agya anaa no deɛ wakɔfa nkwadaa yi firi bɛrima ani hwem bɛrima na yi n'ani kuraa wɔmfie no wɔne bɛrima ne tena wɔ mu sɛ ne sika ma ne ga so wɔ bi da bia miniska nkwala ne bɛdi ne hɔ nso so asaa na ɔsi da bi ɛsɛ nso nkwala no mu nyinyini ɔntumi ntena hɔ ma wɔnyɛ minisika ɛmo ɔno nko a ɛnhwɛ wɔ mo fisi wɔhwɛ wɔ mo sɛ deɛn ya daakye ɔmbɛkɔ papa hɔ anaa bibisi a ebi wale kora papa ne ba bɛgyi sika no nti wɔ sɛ wɔde ne ba na yɛtwɛ no ɔno ɔmu nyinaa ka bɔ mu na ɔmo hwɛ nkwadaa no wei ɛne asɛm a na no awura dan na ɛde bɛdaayɛ owura set kofiado akɔ aba bra w'anim kakra o target nie ya no amoano abɛyi ɔho te sɛ awurade adom me ho yɛ adɔfo awuraba no a ɔde ɔpanyini baayɛ no awura ne nie sɛ bɛyɛ a mo bɛkae no ɔbaa kɔkɔɔ ya wasi n'ani kama enti sɔfo set ne ex-wife ɛna ɛti hɔ yi ɛna sɔfo set a ɔno nso ɛna ɔde ne baayɛ no sɔfo set nso ɛnie sɔfo wote kwaadu ɛne asɛm a papa yi ɔwayɛ ani ɛde kyerɛ wɔ mebi so matiefoɔ so asɛm a wɔka ɛne deɛ ɔbaa yi de bɛbɔɔ wɔ no woyi wo ho ano sɛ ɔpanyin meda mase na meda atiefoɔ nyinaa so ase na ɛno ano mekasa bebree nansa ne nɛ no mekasa pii na mefii sɛ ɛto atwa yɛabɔ wo kwan adu wɔ afidie yi so yɛ wo ho ano ɛno ne hia sesei ɛnɛ so masa bɛpie mpanyimfoɔ anim biom ana nipa nyinaa a motie saa berɛ no meyere asɛm no ɛno korɛ kɔ adu a ɔde abɔ me no meyere no mewale ne 2003 na saa berɛ no sika meyusu yɛ ɛnɛ yɛ 50,000 first no saa ne yɛbɛka no ɛnɛ 50 cedi ɛnɛ memfa ne sɛ ayi yɛka no 50,000 ana 500 cedi ɛnɛ yi menka ne 50,000 yɛnka yɛmfa ne saa saa berɛ sika meyusu am ne wa no kyɛ sɛ yɛwadeɛ no anyini na akyɛ so na mede na mepɛ ne sɛ yɛwo nkora mmaako anum na meyera bɛbɔ me kɔ aduwa nyinaa de akyerɛ nipa me no mansusu sɛ ɔde mbɛkora bɛwa bɛtena baabi bi te sɛ na nso so ɛnya abasantena wɔ sɛ mekasa mene no ɛwo nkora no mu no ne deɛ ka wɔwo biaa meto akora din mehwɛ akora mehwɛ ɔno ankasa so ɛfiri saa berɛ no nyinaa ɛhyɛ ase ɛfiri brɛman ɛde bɛduru saa bere nti sɛdeɛ ɔbaa no kɔ adu no bɔ no akɔ sɛ mimi ntumi nhwɛ no menhwɛ nkora menyɛ sei no mete no ase baabi a ɛnyɛ yie ne senti ne sɛn ɛfiri sɛ me da bia me na mehan dan me na meyɛ biribia wɔ fie akɔma ɔdeɛ bɛn me na meyi nkora school fees me na metwia sɛ maame mu yɛn bɛbu sena asɛm sɛ ɔtwea nkora bi school fees da koraa no a ɔnkama mtie nipa 5 nti ɛfiri saa berɛ no mu ba no yɛte kama kyɛ sɛ meyɛ asɔre obi koraa yare a meyere di m'akyi na mene no akɔne akɔbɔ mpa ma nipa no mene no akɔnya no obi a wawuo mumisa no sɛ meboa ama nipa no ɔno kɔ adu na sɛ de nakoma yɛm ka kyɛn sɛ wokɔgya da no akyi na memmɔ mpa ma nipa no nsɔre mebɔ mpayɛ me nipa no ɔsɔre ɔno ankasa ɔte me benkum si wawu ama bɔ mpa ama no asɔre na ewiase no ɛnyɛ deɛ nipa pɛ nyinaa na ne nsa ɛka sikasɛm ɛne me program ana asɔfo dwuma no yɛn so de no kora ɛfa baabi no ahokyerɛ wɔ mu kakra but ma dom deɛ ɛwɔ hɔ ɔba yi fa me saa
ɔpɛ sɛ kunu yɛte me so mepɛ no ɛfiri sɛ yɛhyɛ aseɛ no akyɛ enti ɛberɛ kakra mu no ɔhyɛ aseɛ sɛ mema no nkɔ kwan so na kwan so kɔre nyama so ɔne owura bi kɔyɛ adwuma wɔ kurom ɛna ɔmkɔtɔ mpaboa na ɔkaa sɛ ɔkɔ a mpaboa no wɔnkyɛ ɔwɔ mma nti ɔbɛbɛ fie abɛhwɛ nkora ɔkɔ a 4:30 na ɔbɛ fie 5:30 na ɔbɛ fie afei na atutum kɔ afei deɛ ɔbɛbɛ fie tɔ bi a 10 tɔ bi a nanam sɛ afia no kuro ni bɔhyɛ a wohyɛ no woyɛ abu so time a wode kɔ ne time a wode ba ne sɛ asesa nti yɛ a brantam ɛna ɔse ɔbɛba ntɛm afei deɛ mehwɛ a deɛ kɔ no a ne kɔnam sɛ wura sɛ wontumi ni san hyɛ no so deɛ a ɛne ne gyae because ɔbaa deɛ wokɔ kurom na wokyɛ saa na womaayɛ a adwen bebree na ba wo kuro tirim nti no time a wahyɛ no bɔ mmɔde sɛ obɛdi so afei didi mu afei wɔse ne kurom no koraa no wɔnɛ ɛnkɔ biom ɔgyae fine wogyae na wotoɔ na wo sɛ mempɛ bosea ma na yɛ adwuma mempɛ bosea ma na menyɛ adwuma na mesɛ maame ɛnkora 5 metwa dan ka meyɛ sei nti sɛ sika da wɔ paa deɛ mene bi asɔre a meyɛ sɛn kɔ a 200 bi wɔ hɔ a 300 first kɔ a deɛ kɔ a bi wɔ hɔ no ma 8 series na mede akyɛ nsɔre ma no bi kora na makɔpɛ mbaa bi ata because menim sɛ nyankopɔn bɛhwɛ yei nyankopɔn so yɛ adom mu a na no ho afɔ de kakra atom ama yei nti ɛno a na mede ahwɛ wɔ ne nkɔla na ɛbɛdu sɛ bi na bɛyɛ 8 years eba no ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛna meyɛ sɛ mɛboa me hɔ na kama pɛ sika ma de ɛyɛ adwuma ɛna ɔse yɛkɔ bɔhyɛ asase so ɛwɔ dwabe kwan mu hɔ na mene sɔfo bi na ɛyɛ asɔre na asase no kɔhu yɛ no ɔde watena dɛ ma nti ntoosi ɛde yɛ ntoosi a ɛbɛyɛ yie nti mempɛ sika ne ɛmfa nyɛ ntoosi no bɛma ɔdɔ ne yere mekaa sɛ mempene na ɔsɛ wode meyɛ biribiaa na wobɔto gu mede adwempa ba na wosɛe no na woyɛ sei na mesɛ wafia waka amate yɛbɛyɛ na gya hyɛ asɛ sɛ yɛyɛ ntoosi yaa ne kura no mene no mmienu yɛbrɛ paa yɛnkora daakye nti ɔyɛ brɛfoɔ ɛna wɔte hɔ no enti yɛyɛ adwuma meme bɔ spray a ɔno no ɛkɔ nsuo anasɛ meme kɔ nsuo no bɔ spray mentumi so ma no ɔno so mu wɔ ha nti mene me yere yɛtene kama bɔne bi anim nti afuo no ɛyɛɛ no bɛyɛ 4 months time ma yɛba bɛteɛ no sɛ na ɛyɛ obi a ɛna ɔkɔtɔ condemn na ɔde bɛgu nsuo no a yɛde bɔ spray no mu na aka just 1 day pɛ ne abɔ spray no yɛte ntosi because atam ntosi hyɛ ɔtɔ Ghana 2015 nti onipa no bɛhye afuo no nyinaa ma yɛanya hwee mekakra menya akrama ntima ntwa meka nwie nti saa berɛ no mehwɛ sika meyusu ya ne ɛnyɛ sika ketewa ɛma yaw ɛbaa ne mu ɛtɔre bi a ne butumi fu ɔne wɔ na wɔyɛ nneɛma bi a kyɛ sɛ asɛm no ɛyɛ ne yia sɛ wɔbaa ne bɛrima abrɛ na biribi saa asi nti du bi na ɔka sɛ mema mmɔbra ma anyɛ hwee no ɔhu ade bi a meyɛ a ɔpanyin no kura ne ana ɛyɛ meya ɛfiri sɛ me ne wo yɛatrae bi enipa bi na di yawu saa tam adwuma na yɛyɛ no kumawu assembly man bɛgyina mu ɔka kyɛ me sɛ adwuma wei deɛ mobɛnya bɛ 1 billion 2015 ɔpanyini 1 billion sika ketewa scam de yɛ bɛyɛ 100 million sika no nyinaa ahye baabi kakra bi a yɛn ntwamo spray bi yɛ yie no baabi kakra bɛyɛ sɛ dɛm ha mmienu yɛnya 40 million na wode hwɛ 2 acres nti nipa bi adi me ne mmienu awu nipa bi aha no me ne no mmienu paa na ewia sɛ ana wɔn ka nkyɛ nipa sɛ ne kunu abɔ ne ho mmɔden bi na emu de wɔkan sɛ me mmɔ me ho mmɔden ana ɛtetetete hɔ nti anu akyiri no adwuma na yɛ poison the account ma ne sa akɔ fire deɛ metwe me yira adwene si biribi so ama me de ne kyini ya me ne kɔ endpoint Dr. Mibo nsu ho a wasata me nkuta ka yɛ kɔ a dropping ɛne yɛfa me ne so meka almost 80 million saa time no and ne sisi chiai a wontumi nkɔ ha ne ha anumu na mede ne ba fie a me akɔyɛ asɔre ba wo hyɛ hɔ no ma menim sɛ wada meti ane horotɔ me wura dem na me yire aba na num na ni hwedan na num nyina bai na me frɛ me baketo apanyin be ma no me si tufo o ma me wada da me kasi me yedi da nipa beba fie a enti me adom awurade de ama me no ne na me kyerɛ nyankopɔn ɛwɔ sɛ me yire sɔre ɔpanyin me mia no kokoafo mia no kokoafo ana me tini bi sɛ fo ano esi ne hwene na me de ma no esi ne hwene sɔle sɛ me kasa me yama man
manu ma pigu fam bombiri ansana o sorry afiri ni na yim na spirit ka che me se wawu dada obra ho ayde wokọ be 20 minutes na koma moy me dem paibo sa ma me yiri otumi ginaai amane wangu ntenu mu no se be manska na me se maame adoma chade na ekuta me no a chenska nti to bu ase na ayeden a ebe yeye da be ne be yeye de bia me ka da be ne be na se fia nti enkura ya wo me se me kura na man si fia mo yantrama ye man bi betma be si fie ade yatenam nti to bu ase na me ma wade a me hira so nya ba kokura ni ho a aguo nti nya botere ni ahwe de bra me ka bibia me yire ntima se bombijotere amana manusu mo kasati a me maame me papa owu se o pase do papa mo bra okumase wa mo maame dwetere ama o maame amfa mo bra papa okumase a o maame abra baye basa no sa na pase me so ma bra boye nkasa adena wo ka abra husam sa na wo papa o skula wo papa ka kire me se o ma o maame dwetere da nti me so me ni dwetere bia e de bo asema wakanti and my yele fan asem sa ehye ne sa busa ne du baby me meet me panachaw obusam sa wo de wo ya be pachaw nti wo ya no apachaw me yele me ne tena 23 years mu musa nsam fun so ben wo ya me a apamachaw da be pachaw oso won ka bi nkire me da o ha 23 years now bank kan pachaw nkire be ma da o pe ni officer sign de be kono me pachaw e be ma da nti mamisika me se fia me ni bi nti de ba ni se afeda ni buafu o ma ne ho so ani o ma me ho wa ba wa me kan che me se sia ne se no an se me kokwan so o kwa hin eni ontumi me sabe no ma misika nti mekọ na okọ obai kwa age se me from ma me bisa nse asew na oba owai ade no ono ade ontumi mfre no ono no sa okọ onkra me tina mama so mitumi frɛ ma me no na me frɛ no bi wo kokora na service ni ho wo be frɛ no kora bi wo kokora me frɛ na me sanka no he say ma me na me frɛ bi sanse na ma me wo ba no wo he na ma me na ka chem so kokko so anase wo kwa ha anase wo kwa ha entenu ana na me ne tia anti enam so ma be kasa tia ma se ne se oya ya basheboni because of say in this kind of one nipa no fi sa asem sisi ya Ghana mremu no ye mfa me ho ncheme nti ne ba no okoba bia ya won kra me opanyini ensu odwo ase ahwe me yire oya pa but ekwan so koba mu na che ne de ka ho no a ya ina fere na suban no asesa afedie ensema ota ka che me aye me ya ba ko ene se me no wale ya na me nu me ho ya wale wie ya na me nu me ho no ka sa kire wo o ka sa ansem no che me pampa to ni nti sa asem no ka ana me ya pass ho ba ka so no wale wie ya na onu no ho a ba ma de na abadwene ene chese ya wale wie ya na o sha asese ma obo le bra bone me ma dwena me nya no so obi so ntima sesa on de ya atsem na ya chechire mu nti de bi otaka sansem na ana me bo abusuafo ma ne ese abusuafo me sere mu emre bi case bi si awo me ne ntam ekwan so koya ho eno no okọ case bi si sa nti me sere mu sa case na esi em pase bi be si biem de wo se me bo no me wi a pate me ba no so nti me sere mu a sadi mre bi ekoya mfumso a ma me sofo me tene me nsa no me fum awurade anim afum nipa minimum mo esa afo me nsore mampu nti me sere mu me sa gum nsa yam dia modihia ne yiye no ni kure ni eha me etete me because me ne nkura na tifie okwa 3 weeks 2 weeks 3 weeks 2 weeks obo na obedi 1 day 2 days wa chekwa 3 days no sanko afia wo ma esa kwedipa won chen be kase me ne yere enso me wo yere me si fie said o mse me hia ne no but ma gifrat ama yetim nti me srewa yade a ebe ma nipa hu se me wo yere se me be ma bia me pem ma me pe basa nka wo kwa ekwan da ma but me tumi nya sade no me tumi yiri fu sade nya afedie de beto mu se obakura afedie oba na obedafom wa kokwan so aba no se me mattress ya
yɛda so no an wɔde awo nkora no nyinaa nti men change mattress no na te saa deɛ a ɔban de foma no ɔbɛda ɔban no ɔbɛda fo memre ma me kɔ frɛ nkora no nyinaa fam dam sɛ mo mehwɛ mo maame na edugbe bi na me yɛ bibia mo bɛka sɛ me ana menye ɛno ne bufu saa sɛ ɔda fa no mama nkora no bɛhwɛ na sɛ bibia mo pa danseɛ me yiri ade saa ma afɛ deɛ asɛm no akɔnyina busuafoɔ mbɛhwɛ na ɔmo bɛsiesie asɛm no a ne wɔfa na menim ne nɔmba ɛna ɔmaame sɛ deɛ me yere kwan ɔde me fa so na no ɔde nti mesrɛ mo a mepɛ me yere mo mbɛsiesie ntɛm sɛ bɔne kora no mayɛ na me bɛpa ne kyɛw na me ne natena because awareguo deɛ ɛnyɛ awareguo panyini ɛnyɛ ade papa ama obi a wɔtie yɛ because adwene no ntumi nyɛ baako saa na nkora no adwene so ɛntumi nyɛ baako na me de ato ne wɔfa yɛ w'anim asrɛ ne sɛ mesrɛ no ɔse set mɛka mɛba bɛka me to maame anim ɔmo sɛ bɛba bɛka panyini 3 months na me pusu wɔfa ne den sɛ adɛnti na wompɛ sɛ ɔbɛka mene awale sɛm na wɔse ɔbaa ne mpene so sɛ ɔbɛka ɔno a ne wɔfa ase ne wɔfa ase ne mpene so sɛ ɔmbɛka asɛm no na wobɛtumi de pɔnkɔ akɔ nsuo ho wotumi mfɔ so no sɛ wɔnom nsuo no mefrɛ ɔmaame na ɔmaame so sɛ ane asɛm no ne ba no si yɛka sɛ yɛtena so a adagye bɛbɔ yɛ nti ɔmnyɛ ntena se na me sɛ mawale fie mawale abusuam ɛdeɛ na moyɛ yi ade nti na mompa sɛ mbɛsiesie me ne me yere ɛntam sɛbisɛbi asɛm si a ɛtumi ba m'anim asɔ de ma me ɛdɛn mesiesie ba wo deɛ metumi siesie ma me ho mepihia mo ebi a mobɛkasa akoma bɛtɔ yɛ ɔpanyini metwe abusuafoɔ atwetwetwetwetwetwe ansi pɔ afei deɛ me yere kɔkwan so ba ɛnam sɛ ɛno no anyɛ adwumate no afei deɛ ɔba atem didie ɛne ɔdidi wɔ atem didie saa ɔnka no no ɔdi watɛm ɛtɔrɔ bi a menyɛ ne hwee ɔpanyini meka mayɛ mtia ne mu ne ba bɛkuta me sɛ ɛtɔrɔ bi a menyɛ me yere hwee hwɛ mmerɛ bi ɔpapa wi me yɛkɔ dɛ ma ayie yɛkɔɔyɛ no yɛbɛkɔ no na sika ho ɔde ma me nyame yɛ adom obi sɛ de me 5 ayɛ sɛ ɔsɛn ne me $500 na sika ho ɔde ma me nti sika 16th ana menya sika no na mesɛ fie aka bɛyɛ 10 days nti ka sika ɔpɛ na memfa ma wo na so ma me na mema 2000 mpa so na so mema 500 kɔtotɔ nneɛma ntaade ɛbɛhyɛ ne deɛ kɛka ɔde ɔbɛpam ɛka no mede ma wo ɛna mesɛ die biom ɛna wo sɛ yɛnkɔ tailor ni na tailor ni so kɔtwa ne ka na ɔmpam na meso so because na wontimi mpa na ase ayie na bɛnti wontimi mpam ɔto no made pam pa wontimi mpam enti o de kɔma tailor ɛna me no tu ka kɔ tailor yɛkɔ ne tailor so gye yɛ 300 ɛna wo sɛ nkora mpaboa so ɔmo bɛhyɛ wɔ yie na se ɛno so 2024 mede ka ho no manya 288 mede ma me yere wo ba na me bisa wo na yɛ ya wo sɛ hey ska de ma me yɛ 700 pɛ ɛna wo de ma me na me sɛ bra na ska mo bisa sɛ bisa de ɔpɛ na me nya 700 ayie kura yɛ kɔ yɛ me ka akɔsɛ kwan me anam san han ka de de ka de ma nipa me yɛ begya me ka nkɔsɛ kwan me san twɛ ne nyina 700 me ni obai kasakasa ho wo obɛbrɛ papa wo hu ano da o yere dome wo me yere dome me na wo se ma me 20 million and as man bi ka ho ente sa ente wo asema wo ka no obɛbrɛ papa bɛne na musa wo hu ano da na nsɛn mu osa ka kyerɛ me sɛ me skabler hɛ me ma de menya na de me bɔbɔ bra wi ase de me nya bi da oni ni jai yi ni nya yi no ɔmfa wo nsamrɛ no nya mfa nsamrɛ me ɛna ɔka asase mu kyerɛ ɛno nti na me bɔ abusuafo ma ne sɛ de ɛkɔsoɔ no ɛso kyɛn mo mbɛka ma me no na sansɛm no nyinaa ɛkokɔ so ama me ka kyerɛ ma me a ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me ma kɔfo ɔbaa bi nti sɛ mimi hu ɔbaa na ansa na me ne ma hu no di a agrada enwansi bi no ɔbaa ne tirim enku yɛn me ka sansɛm nya bom ka kyerɛ ma me ɔma me sɛ we de nyeduabɔ na me tamba bi de na kyerɛ sɛ asɛm no ka na ɔmo mpere me yɛn den yɛnka asɛm no na gya ɛkonkɔn hɔ nti ɛno mu ɛna ɔde ne nwia ewu ya yɛsan bɛkɔ ayie na saa abrɛ no ɔde mensa abrɛ me sa wade no ɔntumi yɛ den ɛntena se biom ɔde brɛ wa ɔde brɛ me a me wɔ fie abra me ma no hɔ na me ka kyerɛ nkora no sɛ mo ma me de nsa ba so ogya wade asɛm bɛ na mo wɔ ɛka kyerɛ no dɛ ma bisa no mo misa wɛ deɛ woyɛ yɛ ntimi de nsa abrɛ wo ɛna me sɛ me bisa nkora no sɛ nkora no kasa 2423 ɔnya akora blessing 18 ɔnya akora
tim omo kasa na mahunu ose hane me se mentumi ampa na metumi kana me de me call ma zi se me kwa me ka me ba no asesa ne nyoma nyina ade ko wajawade enti anu mu na ekohia mpanyimfo wa yi ase papa nua no mo se da bi ne nua ne wu ye do wo ko bi ye di kan ko wede bi ansa de be ko ne nua na yi enti wede no mu na papa nua no mu bi sam se ye so ba ne nsa be no mo se nye sa ne gua wade papa fo enka ho awade no enwi to mo abesiesie asem no na mo se yo mabo nanano ene ne nkofo esa sagro no mo sen fro mo me bo mo me push o mo sa o mo sususu a enwa no na fele mo me kokora mo so mfa bio me nim asem a me yiri ka kire wo mo a chese o mpa so mo baba besiesie me ni obai entam ade odensa ne bre onu anya foforo wa kire ana obanyini anu de na me nim but me ni papa yi na se nye ko de ma no ana obi de bicycle besi ho se sister Dana kuro se memfa ensan mere no me de na me nim nipa no na me no ma me nwa bi ene gina ho adwoa na me se ma adwoa Dana kunu ba biem na ewo kurum ha so mfa ensan mere no no se me sere ma me buku tudwo me so sere me ma me ma asemi we nkoye asema ma ni mpia bonte opanyini ma anka nchi obi ada me pe me yere nya fira me kotwe ma nso wo yi na se nka yi na se no ka me firi ho kora badada nanso so me pa me yiri tibe de share me ho mama na anya asem bia ana edididi mu a wa ma beka asem no nti no me yiri adapatwa opanyi me se oba we ka asem a we me se o se me pa do ne mbeda de odene sabe wo na se nipa mutena me ntumi nka kan be kan no class me kan straight ode me beda pa do sabe wo na jena mema papa bia wo gya mo pa obefa me wei nti die bone pa na me dia ye no na se mfonso be na me dia nkura na me hwe wo mu na wo se nkura hwenya brabo no anu nti wo ye me sa na o se wo nhwe nkwara no o se me nhwe nkura no kai susu wo me ho se di ode ba ye ne se o nhwe wo ma nkura no susu no o mu wo me ho oja awade ne nkura ne wo ho nkura ni nyina wo me ho ebre be no obefa wo mo ana me sira ne se nkura nketwa mienu ko wonfa wo mu nko na nkampanyi from wo school ni die o mo ntena ho me yere se wa amfa ba ma wade don fa nkora ne nko oja wade no ni krani aya me ya pa nti nkora 5 no me kwa adwuma ne mani sa wo machi awo se mbehwe me ma nti ahometi ewom nti du ba bia na me ka che nipa bi se de me yiri ye de in fact me ya abusuafo so emmoa me ya wo se me dene nam no ebe no nti me ayi obefa nkora no bedi mi ho no o ma me fa wo mo anya hwi aya 4th December ana me kasa asem che no 16th August no obefa nkora no firi me nchen a odo o mo koye 16th August yeah ena obefa o mo 23rd August ne ko ni nwa na wawu na yi ena obefa o mo 16th August yeah enti August no September baby ena October nso abe ND enti me fa nse bosumi mienu ni na awotwe mienu ena nkora na akodi ne ho aha ena wo fi wo mo me fi o mo pa apanyini okra no kodi ho no ko aye 23rd August no me na me de eka 500 wo mase ho because na akra no be ko school no na me se me ma me ba ne nko because of say akra fi school ba akra no ko ya adwuma ma me ne say o ma akra no nya adwuma nti won telefie na bi so ko school no abema ni skadi akọ mi kasa ne ma mi akọje fun e de ama ne ba no nti ma me baba ya no e benya ase tumi bi wo me so e fi say ma me ma hwere kwa ma me be den e be hwe no fun no de bra me kwa me kasa nya na me boa o de bra so on fansu ade fine but asa me ye be ma bibi ni kwa wo de me ye den adwene ho oni ma nwunu wanye hwa koto fun de ama akora no adwuma won koye twel ka 600 no wa ma na nkoye obaye so na wasan betra me so ewo ho de bia tete Ghana 1 month ayesai enti nkabra obekọ school no kamenu mienu nyina akora be boa ye me nyusu ska wo so nyusu ska me yiri akora ne ka che me se o ma me se mo nya adwuma ama asem ko do na nanim ama ona na so ka se wonti asem na sinto obebisa ma me no na nkora bi kwatim be di pa de ko school na papa se ne ho kire no ye adwuma kakra bo alfa o ma me se manya idia me ban we kasa opanyini anu an ma me ne man kasa bi ana ne bai edetime nchen
enti adidi mu saa na ayie na se me kɔ ye no ana me yi sika me de ma no sɛ ase oje sika no yɛ 1000 enti me 500 na me ka se be chemu yenu no enu ni eje ana me de ma me ba frisia sɛ ofa mo nana ana me si frisia 200 so ni emonye mfa ni di 23rd August no ana me de no so kan no ho tina aka me nsam sika 70 Ghana ana mba boy no so hia me kwan no ana me de 70 Ghana no ama mba boy no so dey onye nti saada no nko a aye ensa 200 mbo ye en me yira di sedi na nka ho saada no nko a no be ska be yifi motom de ma wo mo na ye 77 na me de ma wo mo efiri wo banyina so opanyini be kan ba be kuta me ni mistake kuta me de week bia 30 Ghana na me kache mbaba ya ni se 30 Ghana ayi 300 Ghana me sorry enka ne 3 million week bia o sende de ma hwan me sende de ma frisia ade na on sende mfama maame ne so mpa me sam sika ade ntia menim me baba en kwasa Africa chance maame ne so mpa me sam sika enti wo sende every week 3 million 300 ade ma oba no ade ma me ba no maame ya me so bo maame was da ma ka chen ma se me first kan nyesi ma ka chere ma se me first kan nyesi na me se frisia chenye wo bedu brebe no na maame baka se me ma hwe ko de ma ye nyina wo se me nye hwe enti keep maame na akra nsi yuda mate enti akra ne wo ho this kind man ti week bia 3 week bia 2 weeks pe ana me ka ko di mazi me onje fort enti no me nya sika emfa nkomo mo Sunday na me yi 200 say me ba boy de wo me nchen on so kra no on de bia no on so yusu 40 Ghana ana me situfo on se sika ni me ho enti di 200 di na wo so gi 80 and then wo chena esika because your china me nya adwuma na mba so you da mate me wo na kra na sika ba say o ma me say on san fam sika mre me o ka senka tufo nko yeska ne de 2 million on fan sani o ma me e no se ne ma me se wo mpe it one fan sika no en san fam mre enti ete se Felicia na enka nkyere ne ma me say week bia wo send 3 million de manana ma me ni awe ma me ni nim Felicia bona mane 2 weeks pe na me fan koye Turian check date ni bapem sabri 300 ne jemi san yi ne da no eka me kasa ska ni nyina boma panyini pato bet my masa wanya ma se ska me dia ma wo no me mo 77 ka 30 Ghana nanka 800 e firi wo ba ni nyina so 300 eti me yiri e de betna bedwom kase me ntimi hwe me ma nkra ni sika me nya hwea opanyini kurani na me yiri ogumi hofi ogumi ani mase Ewra o ya we say every week papa was send 300 the amount never Felicia ne number obetimi the number na ma akura ni sika o ka kire ni so ne papa dia mani 600 enkura ni ko school 600 there 600 million ai enkura ni ko school mo textbooks busa no net wo no to four textbooks mi na metoyi abe ma na o wie SS na o ko ba sisi no ne textbook dadi mi na meto blessing textbooks mi na metoyi Itu ono ka sense nkran me hwe wo ma na nokure bi enim Felicia textbooks o ko GH or SS2 on top akokora to ofre me send papa de 6 million na me se ne wo textbooks na ase won toye no ensan fa meto me so papa wo ho no en so de 6 million abra o dia fa 6 million ne to textbooks no sana me ka chen so won kan chen ne papa me hu sika bi e ma kra ne fa sika bi ama me enti Felicia nkan kire wo se na wotwe bia papa ne send 3 million apart from so ba ye na o man so mu 2 million no se no won ka hwe nkire me obe ko school no so papa send 3 million o ko school 9 million na me wisu yi e kan papa 3 million kan 9 million ena kwa nka chana me so 3 million enti to ne ma but e bia wo ko di ba be kan o se ne papa so woni sika ti me na me 6 million so me de ko to akra ne nyema o ka kire akwada ne se wa makwan bedi abosome miensa wo fie papa tumi anya adwuma ma no a sa adwuma no ye betua akwada ne ka 6 million busumi bia o ka kire akwada ne se ma ne nye no wo ko school a wa be mani sika pa cho ho no me wa no ye die ntia me se ma akwada ne nya adwuma o ka kire no go die ntia die ntia na me se ma ne nya adwuma ne papa ne de ne ko living waters wo so nko ye adwuma ti ma wana akwada ne frame me se hospital ne papa si me ba dia adwuma ne so na aba na de ne ko ye na tonton na ma ho no de na bele akwada no ti o ko ton ni o ma akwada ne frame me se ne papa si e mema na mo ba hospital won mpra ne wo mo
enam say wo papa no ono ade wo kwa adwuma no wono ase mema doctors pay for no ba wono mpra no wo de a ene o makwan ba fie mu di ebiem adwuma no wo kasa koya amenye kasa nyem phone no ase meto ma akola no phone no akola nso pe phone osua de no ogine papa phone a ne papa se wo hye phone no so e de ne mpna pictures send me enti wo fa ne phone mani biem ena ma meto phone mi ko free na ma akola no o papa ti ase mato phone ne boarding ne bo onye de me pesa akola ne sua de ena akola blessing so wo da makoma so me wo ne me bre ya ankasa enti so akola na be ya adwuma na wo se emema ne de da e ho no mo de na se hunya se mesa ma akola na akwa ya adwuma na wo frɛ papa de busa me ba cho me misa no enti wa misa papa no eye de akola ne nko aka kyerɛ wo ena wo gitu mu gina so enso de take a decision ba cho ai adentia Felicia no we hin sese ba cho o menchi o school o abefi o fie momfra kwada ne fom eni di san komo no de me pese mi hunu ene se papa yi ema no 3 million every week ya onka se ye Felicia wonko a wo de a eye wo ni unua no enti adenti na ono ko ka kire ne maame se ne papa send ni 6 million mi wa na nye 6 million eye 3 million en wo send de ma week enti so otumi ko ka bom ko ka 6 million de kire maame no de a na ne de di nkan ba ye ne fa mumusa ne sa asem pacho 6 million no ai ko ye no 1 week na me fan ko enti me di bom o ka bom me ka bom na me ni 600 se Felicia last week me just come on this week sikani ni enti 600 ni na am de ma no o de ma say you no nko ade a na oni ni nwan mu nyina oni ni nwan mu nyina se wo ti asa me nkasa ho na say wa block papa me ba cho da bi me block no on frame so ma me nkasa me faida ye ba cho phone so sense na me score so a wo se me nkasa so futi me no eri ya na o chi me kwa na nkasa o frɛ no me ba cho da bi me mfrɛ no se si on first come wa wo ne nkwara ne nso abedi wo nkyɛn oye ukuru dada what phone afre no da sa denti na on first come me ba cho last na akula ba ku because Felicia na o send this scam no o school ne visit na me be ko na me friend say akula ne visit ye ne enti no me be ko on send me scan na me fa ebi nso so ntoto nyema na me no aduane ko ma akula no ka kire me say wo ba wo se wo mpam ya wagira me de eye de na me send me sika ma say fa ye aduane ko ma wo ba na se me friend na obeka de ya asan kire me enti no ena ma me de ne ba ha si se wo se me de ne ba ha na baby emlada no mo de to mame because wo friend na de no beka kire no won de won kai da bia mi di natem uja awade no wo de ne nsa koma no me fan se one nkwada ne ntibiem one nkwada ne tena abosome dodo se ya ansa na wo ba be fa nkwada be busumi mienu me fan se be busumi nwotwe wo se busumi nwotwe busumi nwotwe sa busumi nwotwe no na sa ansem we bisi e wo mo ntem me ba cho na se nkula ne nketwa mienu wo ne ho de overs no wo hia bibi no ofre ne papa wo se ne papa se ne ka sei sa manye ne da me so nana ye be fre nana gina obitimi afre nana mimi ntwa ntwa aplan daddy o man 70 cedis na o se me nwa no ewu ye na o ba ye o man 70 cedis no bisansis ka se no de abla plan bi enye 70 cedis ye say na 70 cedis na de ma no 24 de 70 na na make no akla o ba daddy o mu free gas ne gas me na me fere o mu tua lad bi tobu eya wo tie nkwala ne nko eno pe daddy na wutie fa konko a akla no mimi wo no me wo bi tobo di owo university o ya akwala enti se mimi ba wo university a me mfa akwada ne huska mesiw so me de be kwa akoma me ba no enso wo ye tobo yesa wo ye di bro me mpesa sa wade jaye ba ye ni bro mfa hu nkwada so wan hwe ya wo de time be ba akwada ne papa ntem me mpesa sa wo ba manim ne ye ka waresem a me man kwada kure wom no pie me man kwada na wom ni kure pie o ya sa nso enye ne sa tie me na ye ono nko ama tie me tobo dia me pesa me ka kira wo ne se yi na we se ni yifrim na wan hwe ya e de bro e ne beba bra abosome nwotwe a wo de nsa ne koye no me mfa nse na basabasa ye we ni ho but enkurado bedi wo nche abosome mienu na wotwe mienu no hwe de ahyase eye daddy senke to mienu de omo wone ho nti so musika aman ha bant me fone me nsa ne de wodi bi ko na me so me di bi ko de me ya ne sa akula na frɛ no nti me metia wale na se na akula frɛ ne se
dai bia me hia we no ka oba ne ne kunu de be ma ne ka se bia ma me mesro bia wo ska bi da ba bia yenyu suma nkula ne se me nsaka me dia ma wotimi ka cha kwa ne se frɛ wo ma me so frɛ ma me ne se wo ma me enye ska ma sa wo ne ma bra fie nkula ne ka sa che o frɛ be ma ne busa no sa de na menene nete that's na menene nya aware ka se nkula se mama na net fo nka sa nche na net fo nkula school fees pa cho papa me nyu adwuma nya man school fees and what you ada nkula mpaboa wotu woni msire siton nkula mpaboa wona wotu meba dia na apese me ma akwanya 2 questions busa no memo onu nso 2 questions onu nso be busa o pacho pase me yiri tene ho asese nkula no busa asem question so for what question ana uni question bia oh no question busa no afia enti nkula no ko school na dada no omu hwan watwa school fees da me ba cho mo textbooks me to bi school fees una autobus tobo you bisa question ya eye baako onyi ano amenko de ada o se nkwara ni ko school no omu hwan enu watua ni school fees da ba cho me ntwe bi da okay question baby una apese obisa me pase me sa bisa me yire afia biam se enu ile menga so ile ayo ex-wife Matiasi pase me bisa me ex-wife se enkura no efiri ebra ewo wo mbeto wo bepem sabri no eye hwan na ahwe wo moa na o matena abepem sabri menu mienu hwan na ne nkura atena kesi pa oyi anose ba cho meni nyina na ne nkura na tena se dia o the comparison na abam se ono ne umienu hwan na ne nkwala na tena pa meni ne mienu nyina entie ye wa akase wase ono akase ono se ebra me se kwan so de okokwan so a okoba e ba beto o mandi se wono ne ka se me ne mienu ana se kwan so na ko simenti me fa ngula ne nko o de ye yate ase e unsu bisa ne nsem mienu a opese obisa no me ba cho waja asem ba ku wom sa asem ba ku me si busa question se sa asem na me bisa no wanka busa question enti na me si busa question me bisa ne se wo ba yi o me se wa me nua na yi ase no a wo se obi Mr. Cadman na be bonsa na sa dadi ni ye me be ma ya ware na mame no me ba cho mu misa ne se be busuafo ye me ho ade na wo gina wa na se wo nyina wo no kra woni nkrobo mu won fa metu mu wa afidie yi so woni nkrobo mu wa afidie yi so no on fa metu owura obusa wasem o se Mr. Cadman bi ebe bo ayi asensa ye ware na masa papa na wo gina benkuma na wo gina ndifa onso yi ano afia me pacho unwa ni wuye no me bayi ebe bonsa ebe jam yere kama e ma ne koy na me kobrema yi ana mtini bisa me sambra machim timi tuka san fibrema ebe yi na se me baye no ana mbe bo me nsa ebe 1 hour time na me tie yi na se me sori a mtini bisa tena se me nkwa na me hunu me ho sa ana me so me tena yi na se a ebo be 5 to 5:30 hono owura bi ebe bo won sa se mami dan nei de o bo nsa mami dan ba bia wo bia asemo na me se come kan because yes e was o kanya ni wo because e be freda daddy no pa chop da se e be freda mes wana o mo ne na enti Mr. Card wo bia ba wa yie enti ma na ba bia wo bia no tenase eye Mr. Cardinal eye ukunu Mr. KD uchocho mucho sabe na o fi obefa ensa na firi mi fie de ko ho a me hwa busuafo mi se be siesi asem no omunya siesi na ensa na o de bare o se wo gya awade no no asan ba be fako e na akote sa de we yi ase akote sa asem we yi na sese Mr. Cardinal say ayi ni siye no o ma won na busua ete enti waba otumi nya wo ho enko enti nensa wom 200 Ghana enti mame dana misro ye otwotwo mucho ukunu e kasa be ma oda akoma so panyini ase ya nu pal bonsa no na metu ho no naka sabi ana me kan de bia chenko fa yesma me kasa na me wotu obi a ka be din semani wa yie na se o bonsa ne sa no me kulani na ase ya chechire matena akonya no se me nsori o se me nyina wo se me de be ma opa ne yire na asamasi na ensa wo ba ho wangin oba na basa fa no ring na afedie Mr. Cardinal ofiri minimum no
minim papa no ba bi ofiri anya hwe nti kokoda na se ana wo de ntoma gu ko ho esori wo ye na se kinkim ko da papa na se abusuafo mu ba kokura ntimi ansori anka se e de ensa na maami oboy te na me ne maami kunu nua bi ti ho na me se Mr. Ochire de bia me ni Ghana nya asoma no de so abram abam ho so ame pacho de asie so wate osori am ose me si owompna kwase agimi kra no anya dokona ase ahye anan so to ne mahunu ade akye no mahunu anya manso na mepo me pacho na we so wo se ne sei asoma man be ka che me so we die se eyensa no abo na mistake to me ba nti we die so fo we die fa ne sa na kono me fa ne sa na me nko wo me fa ne sa na me nko wo sama anka no kura na me yiwe adidi buragu mi so ananto machi abodwama je wa ye che say wa bodwama wo machi ache because Mr. Cardinal ofrihin ya ko de masa na obi di bicycle besi ho say sister dan na cross yan famere no me so so ne dan na papa wo o ma mi adua o ma mi adua ani me dance ni meba ebra obra wu ya ye na yie no o sister wu ye no now den san akọ asan akọ fansa me ko fansa no tobo media ya yi masema no ansa no wakyerem no akọ fansa no okay afei Mr. Cardinal kro no obebo nsa no wo te wo wasum se wo kas de obo nsa ne se ukunu utwotwomtwo ese yemfa 2 million si so ma abusua wote wo ye mesi waso ne ntibasa na ge ne bona mesi waso wa mistake na enipa mu what they say me kunu no mu bisa ne se mbesiesi asem na me kunu se wono de ada na nipa na ye mistake wo edom ni mu na ntam na yankwa nkotia ne na so anka radio so asem emfrema mu asem atomu na ekọ correct no menua menkasa na mo ye ya ma ne ka ho ma ye san ka se kodasia wo san ko ye kodasia na me so wa panyina frɛ no eso mbeso mu siesi asem no ye ntia ma me ko fansa ne se yes me papa mo busu mi asa wale me wale anase me wana me se da me nware bi ne nsa na me ko fa ne se motena se ne se egu aware na ye de nsa na gu so na kasa ne nyemo meso wa mo frɛ me kunu ya wo se ne mpena wa fa ne de so kasa obeja ne ne eja ne china na oboa enye ho na me busa me ba so enu ti ena sansan ne ba so meso wa mo so amo madwena nko so se ye nko connect nipa na obo nsa no eye nu nti unimade a me mpe oho eye se wa ye mfomso na me mehu mfomso na maka na me ka no wo de me de bia ama ya atwam na eba be yi me dia no wo ye sa me mpe me pese me hunu se be mai wo de ne nsa koi enka wo ho kwan se wo de ne nsa ko ana afa koma wareta akire ni oba tumi de be man nsa ko first yanka atete no ena ne wo ho sesei sa de ya no yemu sa ye ho se meja wade dodo se na ye first ne esi aware egunkuro enti yetena se yanya power akora na be ma ni nua ba ena dishire ana power de bo wo ba no akuma na de bo ba se sa nneoma ni nyina no yenye atwam obatumi koto be ma nsa twere ne so kora wa adwuma mu ba wo de koi ena wo san akokɔ faaye se wo de nsa kɔ san akokɔ faa kyerɛ sa wo san pɛ wa de amamre kwa so okay na wo hwɛsie besiesie ana ye bɛka ne agu ne atu nsa na agu so but saa de ne ma so enti obi be bon nsa no bɛka se ukunu utwotwomtwo ne antumi ankorrect say ni pa no fansa ensa no so no me oni me akasada me ko fansa no wan frame da say e bia ensa wa befasi ana senti say wa gya ye na no wo hwehwe me ko fansa no wan frame da wan me say me sheda adofo ni ade share and somehow hope or say I like you Mr. Hope host I like you too and somehow and kwala hwede ehunhia ya kan kurai enei enkura eko school no omo ewo school ya be san che omo bi ana me bo doctor ya dog enu anu na ya be san che omo bi ya be san che yeah what ya say enti nkwala de nkwala huhia pa mahum mi aka sa me de hia ne made nyina jube owo ejeso krapa champion artist owo ejeso krapa okra memo draw doctor help plus boy ni good memo na draw doctor ajube ko Facebook ni YouTube se si ana ko head doctor picture memo draw papa we memo draw no
oh you good papa enti sa project we ya sha here for some time now ya say yeshia say bia no a de yehwo ene say yemma mofra no kwan ma wo mra ye nchen kire say yeinum se no ene osoro ahengua no eye won dia fa ye sha ase ansa na me de mahoma wonya ye ikura me ka yi keke no ene dedam no after tebrenke no tudiafo anu di semu edi kan bra na afi me mfantum na afi yanko project a ene ne che no ye de ewie for yin student no na ni nyina ne se ye ma no de yakoma so ena se ye po se ye yempo se ye tiase o se ye ntiase o se ya ma ye ma no well being engine yi a ye yembe hye en enche bia minim se wonsa ka studies a air pollution related niamenti Ghana for do no a efiri mu 2023 na say 2025 it means say pollution no crash so nti ye bi na abeka ho aniti say ote ye nka yesrew enye yade a wo yade nti na emum se obenya pomudin nei ene da chinti hepa plus pavi plasmos wo opanyinum bi na obana owo sukuu mu no nso pebi manenom kire ne say oba beda onyi to paye no baako good hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 onom na onfanda eno no beboa ma niema na enise etena nipadua mu no etumi afiri ni nipadua mu ema ono nso enya ne fa ahodie mesre adwumayini a wotie me ebi kura wo spray ebi kura mpo a o bibia wo no dust o ton ade o market futuro e wo ho ye hye bola ne ade ofie na ewura ho bibia otie no eniema dodo na atwa ho ahia nana oyi wei mu nyina afiri ho no mo a chemicals we enuane mu no so otie apomuden so nti ene obi mense se maye infections otriti enko obi ulcer obi diabetes obi akoma yade insante agu obi ho obi ti edwa no obi tu ase twetwe no obi mema semu nkoyi sabio Moses su no ne de ne nyanye complete ontumi ndrele niema ema niema enkoyi China nuro kra na bia onom ene nyame adom hepa plus pavi plasmos oh no many pedua ni moma e free na se yade o yade ni ho ni pedua na ho odin a wanyanti wonso atumi atena ase ache jene nana ye sukuu fo na kwanya bio na ene di obi amfa na last nguso na kai se wanya bi da untumi mfre fisa list ne wa ha nti wa obenya binom ye no ye mu akonya na ma wora ho se wantumi amban wram Otec a kotobi simple 60 Ghana cedis shops ni bi kra de ma 50 nti miensa no kwaji bi ma obane nom e ye obane da achinti okay o start kasa na manfo chance ye freye na eye project no last day for nkwada ne de no enti se wo ye maame ana wo ye papa ubetumi afre na waje hepa plus miensa ni nyina bi hepa plus pavi plasmos waje ne miensa nyina bi na enra ankasem bi ya fa me bone kire se anajo no me ko ba bi koya ade okay na all of a sudden na se miti ya tu afri so wow mititi o na wadumedi o na me ko hwa me ka yimu a hepa plus ni binum yaw adan odi ache me di ache se be ya me drovo afri ba bi ana me wo no akoduru fie kura no na ye me den wow na am say hey osoro one mejefo yes na me kwatena mu no kwan ya me fa so be me fa nse be 30 minutes drive no me de be 15 minutes ne koy na nioma ekele nioma tim koduru ya na ntentem me call me mixing table ne so na mke kan nioma gu nioma ani kanu mu a na me boy wow me bowie ye na mko bonsu onwuno na am say ho ties so jemie na bem me team ani na agba ahomache for na niema no keniema enra enti o hepa plus pavi ne de mane mel miami nia baba ko ye frɛ no Abna Lucy wo Belgium Amsterdam na Abna Lucy and wo to benkra na no no say hey nana hepa plus no na amoka no de eyo wo say Amsterdam ho no ono na bode wuro de kyerɛ Ghana fo a wow ti amanfo krukra eto de kwa Amsterdam pa
enti mabie ma homa no atum sese ya obefre na adanse e wa aduro ne ho dɔɔso nti doctor say we ye project monfa ma mo ma no enkwada na ewo school mu no na enkwada ni nya chefa numbers amedidi dwuma no eye 050 522 4944 na 050 522 5578 first caller udi de say na aka say free he wa nyina ya obi beba o ya fra say o ka say free he mente wonka macro ni de mate ba o say ya fra o say Mark ya donfe okay edi enti na apesa mencha o miense ni nyina bi mfa ma oba ba o jale ya na no kaka no ntezenka nananka oba ko school bay donfe ko school o JHS okay match o miense ni nyina bi beje ko ma akwada no hello we do the say na ka say free he cho hu fi radio ni ho a champem da pa obako school we di enti na pesa mencha o miensa ni nyina bi ka kire me na mentie enti unya bi ma ba na ebeboa no very good wo ka say free he okay and ya beje mi ense ni nyina abi na fa koma oba no hello we did say na o ka say free he oh hello ya fro say na ka say free he that's what me ka say free he Ashtown na di Ashtown for ba ya fro ma me de Mami Frema. Obako school we Mami Frema. Obako school am nyam. Di enti na pesa menche obi nkoma akwada no. Me see. Said ya mi aka sabri wa we ha pesa na ye. Me tini di grandpa papa ha pesa na me wura. Da ho awu ku so ahoya me takwa me tin na me kwa. Me ti cho bi ni mo ya na se dia ye no me. The grandpa na so bi ma wo. Edi abra ma cha o mi ense ni nyina bi beje koma no wate. Eje koma. Da sie mnyado. Hello ya fra se o ka se free he. Pastor ye free we show free ka se free nyi. Ban ye ko. Obako school we. Pastor no expect buku. Di enti na wo pam yense nyina bi akoma no ka kire me na mentie. Me pastor me da me penya adoni adidi abo me papa. Me kase se ko chewa. Chase bro adona chase so enti adu pa me de bom bank me bi ko man ba no scheme ho a lobo ame beje bi ense ni nyina bi ko ma akwada no mame why me patcho ya fra say na aka say free he ya fra me na eje me ka say free atmata boom na eje atmata boom oba ko school we ko school Islamic secondary school ago Johnson di enti na pesa me cha oba na okwa Islamic ni bi ya me drive me na gani me na ba na me numbi ade tia na me ho asisi me ka tema me ti ta eso dinante da veni a ho asisi ho so de Matias beji bi ko ma akwara de nsu school mu ate hello we need a say na ka say free he Kwakubu adi magazine New Road na abako school we school Kumasi High hi di enti na pesa mi che obi ma de ko ma akwara na okọ high no ko bi ami anu mu kraro na o tiri na o tu ba ko echo mu ba ji na me ba no na me mo de Asem Beba Dabi ya me ba ji e no na ka ba enyi ni pele taso eti e fe no ase me ye ya amfa na ne de ato mu yakura na bom ya ana ne nyame stadia mi sa tente ne ne fro no kura se after mu go ni bia hallelujah obeto ni ene asanka ene de nka wan tom di anka be hyew Krobea se mi musuturo me na dawo awu mache unum
Pepper Plus ya. Nyanu mo so ye bema. Nya no. Mazifo. She mazifo, te mazifo ase wate. Mazifo bu wo krom. Bra baje bi ensa ni nyina bi. Baje bi ko. Hello, we dey say na aka se free hey. Hello. Ya fra wo say na aka se free hey. Sakina Abuakwa Mekro bako school we. Askwa Humedia. Die ntina ma me Saki upe bi akoma oba no. Lepacho edo no na me ya pa. Na ye mo hwe ni na kutu de no ebo me pa. Nti o ko kora mse ko kutu de ma na enema nti na mention na to de. Ni akwa na hu ko ni se de ya mi ka ko be de pa so kwa na akam. For so anka oni akra ne kra nche ne half na wa unya ho de ho na o ya adwuma piska no se be ya o nsu be nya ho de de akra no wate o de mama asa akwa no enti suma na ubi mejemre o. Hello, we did the say na aka se free he. Me di Moses area. Moses dia. Moses area. Me ka se Fiyase. O ba ko school we Moses. Ko your friend say Asukwara man. And ba ko so ko orchestra otafo. Die nti na apese menche waduro ni bi ma oba no. Hyper plus de manu dia fitetina manu make up ko your friend say sama no mo ayin sen kran to bi. That was adaka ni bi. Wow. Manu dia kefa. Na wo adaka na wo koje adaka kire se wo de wo ta doduro ni pa. Me did cram money working tempo. Hey. Me did money on working tempo. Wow. Matie bro. Beji bi na fa we so fa ma. Me money you know. Mate mama mienu ni nyina wate. Bate. Beji. Hello, your friend say na ka se free hey. Pacho Krobea ma ho. Ya no. Pacho your friend mama boacho me kapetri ebusu akruwa. Na bako school ama. Pacho mbako school amani ampon. Die nti na pesa minche obi ma amani ampon ni no. Krobea grade me no pa ba me mpa ya tifi ase a na 20 ni la bu ha to tu. Na mpese tu tembi no. Na onno mu ade na yoma wo. Krobea me say me wonam me siti du awa me ti kura se de awani no wo kata wuti bi. Me no me ya ade che ya campaign ma pa me mo na me kwachima. Beje komano. Why? Beje komano. Hello, your friend say na ka se free he. Hello, na Krobea ma han. O na mani age ma no matumi awura mu pa. Udi de say. Na ba se me kefi e ka fe ka problem. O ba ko school akua free ye. So, the school adapaja technical school. Okay. Die nti na pese minche obi na fa kwacha oba na okọ otumfo say to technical school no. Na mpa so do na aboa me papa. No se de dia na me yale ni na ba ko to ibre me. Eni mi te du no kwa na me sole ye. Yo de nyankopon ni ase. Eni e bedi bi koma akwada no. Wate. Ofrefo a wutwa to. Good afternoon. Ono so yoba. Hey, why you lucky? Good afternoon, Nana. Good afternoon. Hey. If I try to Florence, I can say free. I'll go copa. O ka say free he. I'll go copa. You're from Florence, dear. Florence Amoako. Florence Amoako. The Bani school, Nifa, I do come to Oi, na die nti na apesa mema obi na fa koma nifa oba na okọ school ho no. Because on say oba ya no wasi na fuwa ya kese. Onanti aka wa bre na mi pe bi di ama na no. Bra na beje miense ni nyina bi na fa koma no wate. Because on ma ya wo na wa ready. Matie buru. Fa ofala fa ne ka ho mame. Ofala Otec fa ne ka ho. Doctor, wedro we no. Chesesesi ano ababeye household edru. Eyedru eboa dasa. De na wo ka twa to de a. Na we dey say de na me san dia to anim. So de o kan say of refor twa to say de obi ye ma hyehye o. Mba cha of Mama V so ka ho ma me why. Mama V. Wo say wono ne ma ne ye mienu enti nana
ene pa de one kai doctor asebasi enti fa mama v ono nso eka ho mama doctor to aso yeah ye ka se nyina mtumi hu se phones ni susu phones be 3 ni nyina 4 phones still enya so good to na dia me fa ofidikesi so dia to anim ne se I'm willing say ye mano sanka at least busumi bia no na me kai se 2006 2007 na motakrade that time so be a student na o she uniform a yellow sisi no so kai sa often free for bus no eti de me so me ya willing na say wo fidie ye kana mpanyimfo betumi ayama yen na I'm willing say ye be ma school for be once every month na mpanyimfo betumi ne madi nkomo na yama no say student no own tuasika na obeje na nka ye be yen hye no anso obekọ hospital bi e ben no akọje ne hepa plus pavi plasmos I'm willing mpanyimfo sika bi omhwe a eto asomom betumi ne maka bia no me compromise yes sabi say edro ne 10 cedis necessary me give reasonable amount bia for manufacturing na me nya hwe wo so kra na because ye mane nya hoden a eboa yen o hwe obi na ose ne ba free school by no ne yefuna ye kese onante anu abre ss enti ebra so sempemfo betumi ene ye design komo na I am so willing say a manufacturing price kra na memejia memfa hwe nto so a nyame ani me sa de ama oman no na ye ma no abawura hospital bia akwaje once every month o ma akwaje hepa plus pavi plus mostly free na I'm willing to do that mate any obawa number yes, so my personal line e bia your panyin o de ope bi na anom capsules no school fo no ne wa ye busy no nti e market ni nsuo so ho na obi ho a ni nsuo no ope e bi available obi nsuo ho a o ye very busy and o ye student capsules ne so ho e hepa plus pavi plasmos e bia na opeso hunu se me be obenom ne sei me nua bi benom ne sei ade ewi e be boa me ana hepa plus nupa no me number se a me be buboyi eno anso na wo ho 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone opese wonso no maduro ni bi ye de bebre o 0542 807 907 0542 807 907 na misra number si am de tu bia ye na ye de che dabi course ne ba even now nyina no mo fra me so be jimi dabi na ofra eyenchiremu na wo pa ye de be ma wo na wonso wantumi ambo anwram no ne bo ne nyeden sister Ghana ko jibi na nka aban ne kura mem a wa ye resolution say busumi bia no me ba no metobia manano wo JHS primary ni SHS mombinom na wo panyin nso no numbi edu dia dia obetumi de ukube nsu ana ukadu ana watadwi fatwa sabe V8 na onto ya de be ya yi de ubenya so tumi dia no so tumi bua dasie bro na yei no ya na ode amaja taba na metu agu musisi akra na me de agu meka ne mu nso kire se nora kame nko se America no na se accident esi no bi wa na bibi na ha no ewu ya me see ye nya so ngeto me see enka bi abe se 30 or 40 minutes 50 minutes no kodrofie she koya mfa so pake ya kura ba hu ye de nyankopon asese tugum ojo nkwa achew me ye me mixes no me bowie ya nam ko bonsi onyu na nam se hot ties so jeme na bem me team ani na bo 4 enti enu am da ties so na de eche
Nyankopɔn Israel. Amen. Nyankopɔn Israel. Etie for Dr. Hepa Plus na awie yene no abo enkomo no. Onuada sani wate de ye wo frɛ na wanyamu afa kyeme wada meburu bowura baabi eto ne aduru bia. Wonya bia mesrɛ wotɔ mankwada no binom nkwada na ho odinti. Metwa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekra. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudiri ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and the one so woye Hepa Plus wife. Na abwa no Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apem for about or more manufo. And kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn mpɛmu nyinaa wɔsa ho yareɛ wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yareɛ nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama faith homeopathic clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn geomas company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu faith homeopathic clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 faith homeopathic clinic wùjídìá jẹun kwan. owura bra dabia sanopo awio anwumero mehu wo me fie aha bia na ukura gallons gu kon ho bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories this is a batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no wofa na se brek kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma yefua omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji omo hihye no ho pa. Ne me hu omo achi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntise ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 yakoya yasabe biu. Ahaye 102.9. Ahaye Otec FM so. Asem Beba Dabi dwumadi no asugusu na wi awutie na wi o hwe live. Enkomo aye boy me bema mabedwafo abam with onomo adwenkyere. Na sene ya wate Sechedumasi Rural Bank PLC nkano. Na wi awa awutie me kamfo ma wo. Se wo ye dwadini, wo de ye bodwa, wo de ne ye adwuma wa bie na wutua manfo ka. Mo nyina mesre mo enuma hodo ne ankorankore moma ye nyina yemfa yaninkyere Sechedumasi Rural Bank PLC na ye ni won mu ni dwa kire se onom na se ye fa won yonko a wa ya soroboa enti ye nkotokro enkasoro de biara da ye kan ye kai emfinhie aduanan numnie eno onom a wo banking industry ni mu na wonom a provide services ahodo banking services edi amo manfo wo Ghana ha mene wo ka say ye bebie ordinary current account amount no COT ye bebie corporate current account amount no COT ye ntetew savings account ye bie susu account ye bie mebadachi account ye bie fixed deposit ya interest rate no very competitive. Ye money transfers ahodo Western Union, mobile money transfers, CB, interbank transfers, and ye bell link your bank account on the amount phone. Enti baby I wouldn't be out to me discard to account to and I'll be to me is cancel the free account to ye Ghana pay as I ye e-switch a ye Sechedumasi Rural Bank. So when ye did you ma so wo chere wo a minia ba ma ye beboa wo besia wo de koye wayi ebi ni ho ye ne ebeboa mo atumi aye no ye wo smart loan no de se wo ye obi a controller ne tua wo ka o don krata ba abadwuma ye ni ye be ma obi ntentem na wonso de atwitwa age ho ye ma akuafo besia ye ma akuo group loans ye ma microfinance ni susu loans ye ma overdraft SME loans ene commercial loans abayadwuma ye fo ne ankorankorafo nyina no monni Sechedumasi Rural Bank PLC enidwa kire se ye de beboa mo ye shares ton eguso koso ba ko ye 10 pesos to 300 cedis ko wo skadodo a factor shares e wo Sechedumasi mu na mfaso no eye bebre bibi nie na wonte ase a ye numbers nie ye 05016827737 and 050161794 oba Sechedumasi a ye branch ni bedwa no okwa adwira ye be GPLTU building no oba Kenya ase akwabere ye wa abrosa se ho a okwa anwunaga ye woje ne dwom ho aboabo ye post office na chi asonase kwan yi so tafo ye ben Dr. Amuzu ana club 600 no ye ben no oba adumu a boss FM chi ho Moizongo ye wo second station anya no branch no ye wo mobilization centers miensa ba ko wagina su Sechedumasi municipal mu chechewre afija kwabere north mu ena adidwan mampo municipal mu uni ye nidwa kire se ye na ye somo na ya somo sompa awie traditional Dr. Dawood ewe jesokrapa adofo se hwi doctor no papa no owedro papa no wedro papa wei adansi amanfuo di wone ho Ghana ha Asante mayimu se hwi mayimu ene man ahodo aka no enya asem ketwa papa ne wedro papa wei ena se wo yoba na sebe bibinti wa wontumi ma akwanya no aba ma one yeah papa wei se wo ye bema na sebe bibinti obema ne da form bem akwanya no aba ma one one papa ni hia obema na san pagya ma wo papa wei se sikyire yade bi na hawo stroke nudue bi mojabrusuo bi waye mrempam bi ana hepatitis B bi enemu yade bi wakoa ne nkwa wa bin obema waduro amwanyiwa hoto so ode ne ye prostate mu hawo kokram ne de ho agimi ye de rubber na akotumu a obema yi oba se fibroid me na na ka se fibros wan hwe ye na o ma ne ye no wo ya mrewu ye ma papa ne ma waduru na nhye se be ya wunya sa hawdo bio ejo so krapa edane a
enka ne na Metro FM ni wom no saa dan no mu ye number ne ye 0244 886437 and 0201 681 717 and then we are making for Simple Plus phone accessories at the mouth and there we Simple Plus brand we no adofo ye brand ejina ne na so say ye ka phone accessories mema brand bia ma utrim ni nyina ya falafala brand ba ko pa esese ba utrim ene Simple Plus ne brand no papa no wadwene yen Ghana fo ho ena wakwa akoye phone accessories ye papa ya woni pada sani wudi usika to a unya value for money get value for money enti awie ya me ne wo ka sei se when you so phone charger papa wo phone ne be say yo na charger papa nso ene de Simple Plus ya yo ne bi Simple Plus charger no eno ne ye owo iPhone de owo Samsung chargers owo Android phones ahodo ewo yam de nyina chese phone charger bi a ye bia no to Simple Plus de bi owo batteries o phone battery nya ye wan hwe ya da kro pe phone no wa se no enti se wo benya battery papa to Simple Plus de ni bi se wo pe power bank o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod protector phone accessory bia wo pe bi atu akoton kra no a bra ye betu bia ma wo o pe ne nkronkron so na ato a bra kumase ya wa de hyeman ye ni Dr. Caesar so ye no ene di animhwe ena oba kejeti anso a ye ni kejeti Getu Dubai Getu no ene ye opposite ye hwe ye di animhwe pepepe ye number ye 0244 590374 ofre na anko afrewi 0241 709636 wanya sa number yi wawie o phone enko asemu bio to Simple Plus nioma ne de ne ye ene kwadwo reko Royal Enterprise ono na akofa reko heba mixture ediaba okurasi ne aduro no ye pa sa aduro yi ena wutie me we ba bema sisi yade bia betie wurawo wo ye ohwie nye yie to kurasi ne aduro ne bi eboa wu ni padua no mani gina brane o mensisi atwa ne beba kokwa ha wo pressure no infections no wuntrimu atwetwe wo mra hwe wo mpam no begina wo na so brane okurasi ne aduro ne ye o wadweso a okwa aponchi achi twoba ni mu a maami bi to bi ho Otec FM ha wo hwehwe jaako a wo benya bi ato ne ho okwa Time FM wo boase Free FM wo tachiman ebi wo ho Posa Heba ena afi Promise Heba Apidank Misty Sack Pharmacy omu nyina to bi number we eye kwadwo reko Royal Enterprise for number ye ne an ye de reko heba Mr. Noaba ye no manie eye 0244 47 0067 0244 47 0067 we are making for Osipes Enterprise and so the mount and yanom Osipes yasemu American eye perfumes slippers e man mema de papa eno no ton muntie da bia me se sane usiesie wo ho ene kire de wote ukoduru ba bia se first impression no eye midin kan hu no wote se nana Krobea so onye obi go he sane aye ne hu bia first impression wo hu the fufuro bi o so the first impression no ene ode ka asem enti first impression no ba bia wo kɔ no hwehweto so ma wo hwam no enkasa ma wo enti me ka Osipes Enterprise asem de kyerɛwa ma na ma oto na beje perfumes eye brand de bo ne dafom ye wo Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot other perfume brands eye kama ene ye ton ama wo slippers ne ye wo Adidas ye wo Gucci ye wo Nike ye wo Hermes ye wo Versace any other brands say what you say ye nuoma na ye papa ebo ne nso dafom very affordable ube kumasi kejetia inside baby kejetia police station ne wodo ne nchen pe ena Osipes Enterprise yenso ye wo ubetumi nso abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronko ye number ye 0249 23 8370 ena 050 252 0634 unya fresa ahoma we ya
Osipes Enterprise for beje so wiai dia wonti ase bia no obekire mu nso de amawo na wiai Nana B heba ona akofa Nana B go heba mixture ene Nana B go heba capsules no e de aba a very best medication eba enamu yade a oye very stubborn na watena wo so achete wo minua ba wo bre minua ba ma wo bre enamu yade nti wo ba ma ne fon wa na efon wa atwikom wo oba wo nso sebe nkuranshe ni ho pampan bi ye pie free oba no enya homka ema na oba o mabie wate ase enti koto Nana B go heba mixture na to Nana B go heba capsules na we asem wede wo ho ne se woto Nana B go heba mixture ensuo na daka ne ho e na topa ye ne nso hye ensuo no emu no adaka no ehyem no topa ye no enu nso hyem bi na Nana B se eya afa ensuo no fa memene topa ye no se namu yade na tena wo so aye wo se de ebeyi na firi ho oba se won sabu omunye na onipadua minua ba ma won so de ye wo ya ye ne ye adwumaden ya toto Nana B ni bi nanom wate ye number ye 0549 999253 0549 999253 ena onyame wo ho heba ona akofa basanuo ni nso de aba na basanuo no adofo enuo no eboa nipa adasa wutie mie so yo ba tan kwa de a eya basa heba ointment basanku no mane mawo na wo ba na ho hye tisi ne so afa basanku ni bisrasra no wo de sra kwada ma ne ho ye den entosi mu no asabra nya no asramonya no pampers rashes no ebi nya no ensansa ngugu akwada ne basa wo panyini wo de sra e ma kala no ene wo wede no etoso ate oba ya yiwa wam untumi enye nyina no se ye bi se uni padua wo fa basa heba ointment ni bisrasra ebeko honam kankan ye wo so ya fa bisrasra amotuam nante tare ne nante mu apropro ya fa bisrasra ebeko ene ye wo basa heba capsules eno de oso obema asumdua ba fie se wo ye be ma na de 2 minutes na abo a ema no mpe omumpe infections bi na etetew o cholesterol wo soro sebe o yefunu mu no o hawa bamu nko yefunu yade ka ne ho an fie gya adum o nsabuo mu nso nye koko bi afifiu metumi pai na ho kyerɛw nya basa heba capsules no bi na wunya bi a asumdue beba fie okokia ngi heba da ne heba kolna keba pfa Fred Men's baby etu no ne baby etu no bi ano a basa mu pa obeya bi frɛ no 0244 2677 25 0244 26 77 25 unya fresh ahoma we ya ebebo awpa na abapa mo the biggest online shop aha ne yedidwa wo enye da bia na ubekru bebe krum na metifo kra betwa wamene aha engofu bia ba social media ne so na sangofu no omade na omo ye no mesre regional minister senko ma omo police backing ye from musuanyansa movement regional minister massa anko no police backing na adwuma na omo ye no omo nye omo de omo say eye normal fair enti edura nwumra metifo tumi kukuru baby e beje 5 cedis a obeka say ebia ejoso 20 cedi no de atoso pa fo pa memfo ade enso asan wo penentem tu befo na sankofo ni behu ano maka eye normal fair enye normal fair wo obua. I love that. We should encourage them. Ye mo police backing enfanka ho enka wei enka zoom police ya wo muni na nam nko madwuma ni o enso be MTT di ni ba akonam na zoom fo e bia be nan omo bodyguard no e wo traffic mu ada ya ye hwehwe road worthy ne insurance ya wuo enu no omo ni nam traffic mu ye o enka sa nioma we nyina ye zoom wi ko madwuma no city gas fuei se si a wo mu nyina e bi jejeje koko Roma has yo na koko hwe die bi kire wo ho ko madwuma ni o se mate ni bugana ni oho gene fair on approve first ye charge die na wo mo hwe na wo nso age wo mo de ache wo mo ti sanko fon mesre regional minister frɛ wo mo ye encourage wo mo ye back wo mo with police no wo mo nya sa adwuma no ebeboa ma sanity aba system ni mu adroba fo ni mate fo no ebitiri mo eden toto
edura nwumre kura nkanka de a time e go fa akofo ba se ba ya lolo bani namu ohu yo sezi a ohu ne sai enti men fa sa stress ni mu men madwom ma ho ma mekyerew ade a wo pesa wo to no wo online ebia sese wuni gidie wo online mu enti na me kanfo abapa mo de amawo no azanfo aba online ne so dodo enti wudi afa abapa mo ofo ko Google Play Store anabra App Store na ko download this app yi na wudi ewuram ade biara ehiawo ade biara wo pesa wo to no ahai na abenya bi ato yeni ankase yaso ye osakasaka park ta for 3 miles wuni phone na de be download ye app na je number 059 338 6133 and 059 339 1848 adie bia wuhia bia yede na yede na ebo no edafom okay abedwafo bebam na asemi yehu sene ye hwo no majataba mema me report ni nwie me ka kire ne se ebia akwada no papa no disika esende ma be ma me report no na akwada ne mo maame amane je se papa ise week ba ko anko second week beto so no send 6 million akwada ne ko bodo maame amane no se da send me 6 million eno se na ne 6 million meji ayedai usku nso ayi ntia ne fa kototo miwa na nye ono nso nko a ne de sende no enti so obo ma mi 6 million ne nko a ades na aka no other weeks ne de no o de ko e na akwada ne mo maame na mane ana ase de wanya abaya no anana manya o se de o kan de ne kire o se ne papa send this kaman o sende man if o de free abra o ba yi na se na no de na ne ka no o ba yo man 500 no wie no okoye ni following week which is 11th was sending 3 million but the 3 million the man no the following say on the 11th was sending 11th na yeah me refidate weekly no patra na what trade in that and was sending another 300 na the following way no or papa oko school and na okoto ni niema and now sending 300 saka no and oko school me was sending 600 Nemum di ka bia ba obone maame amane ama o maame kra ma no send ni nua no wo invest no 2.2 awo 300 ni mo o se woni ni nua no mo de ba do ba school no ba ko ye ni books ene ba ko na o kototo ni provisions ana o de kan ba o se woni ni nua no ana maame ma no kwan no de kototo ye nti ni nyina maame ya we obone maame amane o je krom ha yewo advert bia ne gender ye de ne ye yenye painkiller advert ne enkofa oba nto ho da eye abusa ho se ye die ntia yenye enku de ya hofa hofe beauty ne enkofa be ma nto ho da ye de oba busa ho sa de ntia enkoma we ya ye die ho chimato wo baby on the side of Obano, on the side of Berman. Sabe, oni oba enjai, ana oba enjao, emen koye se manson na montem. Eno ye bako. Sa oni ni peja ya, enya otamfono no. Ye ntwe manson. Especially, se makura wum. Ani ye obi a wo majai, public die ye nyina ye nim sa aware ye nagu. Enso omfa ho san awe wo mo ho ase. They do it. Me say that day na kwabra na eto aduane de ma game mo kotena dem no na nka ye the best day na ese papa so for chene yere wedo because that day no me hu say na nya abusuafo bia na be cancel bia ono ade ne ho buy for reconciliation and nobody bi wo hono mo a eye chire but ankoba ne sa ene kotrui ena aba bidru sampempensui enti aya akadam say ye kan kwada ho asem a eye oba ne bema now enya oba no na ehwe wo manka ye no eye oba no se nkwada na kodi oba ne ho a
sɛ wodi sika ɛkɔfɔ nkwadaa no a ɔmfom so a wayɛ nie yɛmfa ma akwadaa fa ma maame no ɔte ha ɔte wɔ so ɔnsan diska ma ɛnso ɔba ne sɛ na wɔtwe bia diska ba enti sɛ akwadaa ne korɔ ɔbɔ maame wɔ ama ne anaasɛ wɔmɔ no who knows ɛnso sɛnde de ma ɔba no na na aware no wone ɔba no na ɛwo ma num no ɛyɛ ɔbaa yi ɛmfomso ɛyɛ mɛɛma yɛ meme ne ɔba ngo yɛanware yɛntɛm nyɛ na waka kyerɛ m sɛ ɛyɛ asɛnde sika no fa si me maame so wobɔn dog menyɛ saa deɛ no mede bɛma wo a ɛyɛ akyina sɛm bi nti papa bi ɔso ɔno deɛ ɔware a ɔmo te a abusua nneɔma a yɛayɛ lesi a watotɔ no nyinaa wie no ɔno a bɛhyɛ da atɔ ɛntoma na warapo ho wawie no ɔno asɔre agyina abusua mesrɛ mo mawie mo nneɔma ne mo ntotoyɛ mu sika asɛm no nyinaa mawie abusua enie na saa ntoma wei deɛ mea na matɔ me de ma me yere wonim deɛ nti a sɛ bɛyɛ akyina bi asɛm nkɔba no ɔbaa ne nkɔgyina baabi nkɔka sɛ mene no tena yɛi yɛware yɛi wɔntɔ hwee maa me meyɛ a na ayɛ ɔbaa na ɔka saa asɛm no a yɛ a na mekyi mempɛ saa deɛ no ɔnyɛ hwee maa me te sɛ deɛ ɔntɔ aduane maa wo ni da ɔntɔ nsuo maa wo nom da akoma ne ehuri ho asɛm anɔpɛ na meka no ebi nie sɛ huri a ɛsɛ yadwen ti wanhwɛ yi a na ɔdɔ wom deɛ na ɛfɛ ɔbaa ne kunu wei spray bɔ wei akyi machine kafkafo na wei twi nsuo yɛyɛ kua nipa bɔne sɛm nti obi abrɛ ayɛ ne kua 8 acres asɛ deɛ acres ntosi o na kwabrane watumi akɔto adubɔne de ahye ntosi no wobɛnante wabrɛ bɔbɛsi uye nyame bɛtua woka wo nkwa na nyinaa enti abaya wei nya ayadeɛ wom na nkeku no papa wei da bia wɔkae na hye na wo saa nipa korɔ no de nnome a ɛmu edu ɛna de brɛ wo ɔma hwe aseɛ ɛne kasakasa wɔ awadeɛ nim besi nnɛ sɛ agui ɛyɛ nnɛ papa sɔfo woda so pɛ ɔyere woda so pɛ wadeɛ mepɛ me yere mene no awo nkora num woda so pɛ wadeɛ mesɛ woda anya wa nkwadaa nka ho mesɛ woda so pɛ wo yere mepɛ me yere maame yi bɛyɛ fidie no na membusa wasɛm wate nkɔmmɔ wei a yɛdie sɛbesɛbe ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛbɛtumi de ntotoyɛ ɛne ɛnepa ɛna aba mo mmienu abrabɔ mu mo ti wa mo ti hɔ yi ɛyɛ ntiaseɛ bi na anya adwuma ɛdeɛn dɛ ɛfɛ sɛ kwabrane wo yere bɛyɛ adwuma aboawo ɛmɛɛma ni bi nya baa bi te sɛ wɔno ate ha ɛka sɛ woyɛ very industrious kyerɛ sɛ wopɛ adwuma wonyɛ ɔbaa kwadwofoɔ na sɛbesɛbe adeɛ a meyɛm hyehye me wɔ ho ne sɛ mekorɔ bia a mete ha yi wo ho ɛfɛ mebɛhu no aka kyerɛ m sɛ wawo no mu a menware wo mehwe deɛ mɛhwe obi nanso menware wo saa na tie o obenya num paa so obi bɛsɔ mu no ɛyɛ biribi ntia enti sɛbesɛbe ɛduru baabi sɛ yi a yɛde adwene yɛyɛ fie adwene yɛde to ho ne yɛaprae ne yɛde ayɛ adwuma ama nneɔma bi asi wadaa meeburo papa sɔfo so ɔne ɔda so dɔ ne yere wɔdɔ wo maame woda so pɛ okunu ɔbaa de akyia me mama osima num fa akra me da se akra ne yɛdi nkan no sɛ sɛ si ade awareɛ ne deɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ ebia ne nyame nti ayɛ yie because ebia na ayɛ yie nti yɛde awareɛ no ɛbɛto nkyɛn na adeɛ baako a mehu wɔ na awareɛ no mu sɛ wɔn mo mmienu nyinaa wei so yɛ ananse a me nso yɛ ntekuma wɔn mo mmienu nyinaa sɛbi wɔn mo nim nyansa wɔn mo nyinaa obiara nso nim kasa nti bɛ defense a obiara tumi defend ne ho kama obiara ni hɔ a wonim kasa ɛna obiara ni hɔ a wo defend ontimi defend ne ho sɛ anyansafoɔ mmienu twa aba a sɛ ne tie bia abani be wuntem because say nka awade anka anya 22 years sabre nka ɔmo dane anuafoɔ nti ka sabre de nka yɛ fɛfɛɛfɛ akɔnɔ a nka enye sɛ nka afa ekura ne nka ebegu na emom lawyers no lawyer mmienu na ahia nti obiara nimra ɛna obiara nim ne right ɛno na dia bedru ni a edu oyɛ ɔmo nkasa yɛ no ɔmo defense yɛ ɔmo defend ɔmo ya utimi sɛ obiara obibi ka na obiara obibi yɛ enti aba ne sɛ ya wo a wo pɛ no wo mom na wo sɛ obrɛ wo ho ase me nua sɛ wo pɛ oba anya ne nyina na wo sɛ so so because wo bɛ wo sɛ space no opie kura wo bɛ ka sɛ hey enti wo sɛ ne bi wo bu ani gusu wo hwɛ sɛ yɛ bɔ nsampo no bi bɔ nsa ensa no yɛ ne ayɛ bɔ nsa no yɛ pɛ sɛ yɛ gyegye ho ma no yɛ den obi abɛfo MCO
ebi mi ko ye bi wo baabi ɛna me say oh ne yanko brɛboɔ no wɔno ne fro pata ɛyɛ risumai ɛda ne gina wɔ se me nsom bosom na me nye ayi wɔn de baabi na adwe ko gina yɛ but sɛnea ɔka yɛ boy me kora ɔba de nka medwa saa ne te me nka medwa saa ne te ka bedwa saa enti wɔn hu sɛ eniema bi wɔ hɔ a ɛkɔ so a ɛma wo hu ne sɛ ɛbɛma no ɔpɛ ɔbaa no na ebo mo wɔsɛn ka eniema bi wɔ na ka obu na ni gu so no wɔsɛn ko ɔnso wɔ kasa ya ma ne ko tie abusua no so wotie ne kasa yɛ ni mu a ɔso wɔne papa bi na tie ni mo ɛna ɔsɛ mo agina ma awade a ɛso ebi kura obekomekomu no sɛ yɛ no kura sɛ bibi wɔ mu a ɛyɛ awurei ɛne saa nipa ne mienu a abusua ni mu ɛnso wɔde akɔsa yɛ abusua ni nyina na saa yɛ de begina public kura na ɛka dabi de wɔyɛ announcement ne ya ɛno no yɛkɔtwe na dwene gyina so o tɔbɔ awura tie mesi ɛno yɛkɔtwe na dwene gyina so sɛ yɛ me kora nka medwa kamedwa yɛtwe na dwene gyina so hwɛ yɛfra deɛ bi in journalism exaggeration sɛ wo exaggerate adeɛ boro so a ɛbɛdane sɛbesɛbe nonsense and make sense enti mo a moyɛ saa MC so ayi ase no nneɔma bi wɔ mo nso so exaggerate munso so nyegye ho na mutumi gyegye ho ama ne saa kɔ pasem foforo de ɛno na meka sɛ nyɛ ɛno na meka sɛ eniema bi wɔ hɔ a yɛn bu yɛ ni gu so sɛ wɔka sɛ wɔbɛpɛ ne nyinaa afrɛ nkyɛm nso deɛ ɛne ɛnwo ɛna wɔde nya badwam hɔ akora ne wɔse wɔyi adanse ɛne wɔka na no tum na ka akyire wafrɛ bisa so hono enti hɔ atasi a wakasa ma na kotie abusua wabra awura yi obia ma yɛ ne ho ade ma wɔ mo no de o ten sɛ okogina abusua nem sɛ nom kɔ kasɛm nom kɔ refer asɛm wo ade asɛm na abeka de o kan me ne onya adwe akora beba opanyini de o kasa tia no so pene so na ɛyɛ wagye de no kan yɛ kasa tia na minti wagye me yere de amani pa fofra ma na yɛ ne ho ade wabra menim tie de abusua sa na no yɛ kasa tia na yɛ de ya obo asɛm a wo ka dia me ne onya adwe na busane se ya be ya ne ho ade ampa so ana ebisa we twene mpra wa akira abusua na ama ne twene mame mo aha de enti a me ka kyerɛ sɛ me ne onya adwe ne sɛ metia yi ase oba de mensa brɛ me ensa na wo de brɛ me no wasan befa kɔ enti kyerɛ sɛ ɔda so yɛ me yere amamre kwa so me boa na enti sɛ okom ne dabi yire bi na no me ni nkyerɛ odi enti a me se me ne onya adwe no me pese mbusa wo sɛ mensa da so wo ba hɔ a oba no ɔda so yɛ me yere ana wo nya me yire bio ɔyɛ me no ɔde awɔ okay enti sama ba yie na wa yie na se no ya bɛbɔ nsa bɛbɔ bɛma foforo di kyerɛ sɛ wɔno na yi ɔba wei kunu na me yi busuani dance a ɛbia wɔ ya kasa ko ɛkɔma ne ko tia wɔ mo bi ɔka ya na kasa tia na ɛdia kasa tia ne tia so kom na sɛ awura yi wɔnyɛ ne ho ade a ana sɛ nyɛ ne kunu wɔn kasa nkyerɛ busuani no sɛsɛn ayi obi na mi dance ya bi me so no ya wayɛ nde yɛ ma ne ne me so me yi obi dance ka kyerɛ ne fɛ we ya bɛbɔ nsa ensa obɛbɔ yɛ na sɛm sei na wɔka enti me yi dance ye me yi dance ye na yɛ no ka to aso ane ni asɛm ɛyɛ kasa tia we ni kasa tia ne yɛ aburo so ɛyɛ die ananya atanie ɛne die atanie ne die ɛyɛ me so ne onya enti me yi dance ya we ne de ɛno ano no atanie ne de ka to aso sɛ wo busa sɛ meba me to wase ɛno dance ni ɛno yɛ wo dia me so wase enti sɛ mo de me yere ama obi na minimu a ɛno na yɛ asɛm bisa no mo fa ma wo ye wo statement ma benkyerɛ wade bi ye wo statement wano atia dabi wano atia kasetia o akura nyina no si ye say amane kasetia abusua wano anka enye ho do ka ba bia ho so oba yi be ka kyerɛ ne sɛ ɔmo no dwetire on fa no wei papa say wenu a wano akan mantesa ɔse mba ne kasa kura tie abusua dabi wan kasa enya me manim ha mantesa enya me manim ha fa wa no Saudi afo anu sidam ne agya Abraham enti die na me ka ɛma wo yɛ ne sɛ wo pɛ oba na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ubu ani gu nneɛma bi so okay ɛna ma me kɔ ka sɛ ɔkasa ma ne try a wo wante maseɛ no enti na me susu ni sɛ enka ne yie mu no enka oyi adanse na nka wonka na no ntum wanya adanse enti next time asɛm bi ba na wo kai hɔ no na wo ba be kyerɛ mu saa bre na ne buafu no ande sɛ wɔ se hɔ na akra so onya tu a enka do bekum nipa ne buafu aha no tiram se nneɛma bi wɔ hɔ a wo ma na koma nyɛ dɛ emra fo me boy be me ba ma ɔka saa na no wanyɛ hwe ankɔyɛ bibi o ɔse hɔ no na nka minya hwia
na bi wo ho na mete ho asa me nsore asa ma me nsore enti metena ho a fa wa no si odi afo no si enu nti no etiefo ni me tu no fo se enema bi wo ho a enka omo na koma no nye dai enkofom me yire obi kofa no a me wonna machi ma de enche enti me mfua so se sebe obi nko gi obi yire anaso obi nko bo adwaman no bede na chi ba ade na ye me tse ne se eduru ba bi na se na ni je ho dia o ma ne ma bi wo ho a won mene ne ma bi na niam bi nkofom wo yi adanse ne kama onto aso bi eye so wo yi adanse se ne tie bia da akyenya be ka asem na raise asem no e dia aba ediga no de na nka na no ano no awu se enkwada ne hwemu no eye medase otam na wa no amma magina fa otam na so enka be ba nkwada na mpesa me kiro me nso me kiro bibi me ne wa anya adwen wo baabi enti asa me nso me kiro bibi ene se wo time no na wo de betka yo na nya me time eye within na enti we kura am di 2 ka wo ho. Okay, ejabre monfa no monmane mfa na adwama me na ye nhwade bi. Enioma bi wo wiase oho. Ye wo uko English mu a ye frɛ bibi making a statement and asking a question. Me se me nam. Ubisam say, "Hey, wo ya aboa on." Me ka kire wo se me nya aboa. Me twema kom baby. Yeah. Me twema kom baby. Oya abua wate what make a statement enti ye direct to me se mesoso a mesoso enti ye wa asembisa ye wa asenka me ka asemonko me bisa asemonko eye me yere se be ma fofora bebo nsa e wo me machi a describe se nipa kro no as ekuna mini problem me you obi adanse na me ka se enti abusua mode oba na ma wade na minim ya asembisa enya kasetia ya asembisa se dia make okay atie for dia no oba de ka ne dia make moma yenhwe ejabre na Krobea me pa cha na umpomu nyankopɔ tumi ho ɔde sɛ botan no ye de nyankopɔ ne ase enen so ye yawa da bio kwasem trudu edru sa abre yi a ye ba ejabre waso ye wada roma fi wuram na Krobea me da ase ye frɛ me agya Abraham medium ni dubuna ene habama ene sayarawa ntimi sraw se yare bi haw na odi akina ko hospital hodo asorofia hodo sabi abosumfia hodo ne enkwa mesa ohwe mekira kwai na me so di nyankopɔ de adome no memfa mo na Krobea me di edro bia ba a kyese me kura agye me nsem edro ne ye ani edro ne ye ani edu na me sraw wa sabi wodi wani huna de kura no doctor se wani bua na wukura wodi pescato 3 months time mesa benanso ha me de nkrofo nson na ye experiment 3 months time no me di mumiensa ebeba ha sabi doctor say omuhu na de kra na mama mo do ni bi na o ma start a omuhu na de me do be ba na Krobea program so na mo sabi omuhu na de na ma ye operation e bia o de etabi na esi woni so ana o de ohu na de kakra right so ahunu mo de ye kyesem de do ma 3 months na free so tie ye e do no me wo de oba no mo ho me wo de odi begu so etibe musam se odi do megu nso me se odi begu so se on fa nguso a fa usika tena ofie fa yare na bom se odi begu so dia bra nye skedi na mo me se edo nyankopɔ na de ache me wo na mo bi so bokina ni bi so na de edo na bra me bo so miensani man kan ho asem da na me se me ye experiment no e de chance edi mi so wo ani hu how na de china hospital how do nyina na nkɔ me no eno na me kan se de mo a wani hu na de kakra na light so dem a na eprunsio anase so keka ana bibi sa na metro insafro se hwe mekira kwai ne fa bra kumasi ohwim eno edoro bi ni bia me branch bi no yise kumasi anko ohwim school junction ho wo ba so peja Abraham wo ba me ma o se no bi na mo asabi wo hu na de kra no wo de 30 years kwa na se hu na de me se me ma 3 months wo de tenafie 3 months ne so no me de grofo no ba na mo se wo ma hu na de ansa na wo se ni parametro insafro wo enti me se wo tia ye me mo nyima no nkosi boni apart from no wo sisi ya wo ya na wo chika se ya na ona na onsa ayetititi wo to asinti twetwon ukotwa scan yesi wo chinka se ne emo bie ana wo sisi emo ye kuro ama ona na onsa ayetititi edinti o Johnson tentem o Johnson akra se bi o Johnson enyenyenyan yesi se bi o yehwe wo mogam yesi emo bia ba mogam entimi se wanum nu anum ama wo yemu dwaw obuwa no hyehyew tese ho hyehyew anka se mo bi na ho nyenya se ngogodwie hospital be na ankoye lab be na onye wa wo mpane ye ko ablama ina still
yare da so ho me tumi safro eno me ma wo na otwe na na pe na sa ne mani nyage be di na otwe ne ni obiom ba bia okwa ne ese mo wo mo jam ne ese o chinka se bia sa akọ de kohwe obekọ na sa cartilage na ayo ni nyina ba na gege na ayo na nyina ba timi so sa asem ya de na so do yare china nyan no do ahwe jabro mo kira kwa enya mema no ko na ye wo e bia na so ye oba na sa de ne bi yew ama wase kekaw ama nsuo bi gugu ama o menses no emeye aya na oyam ye oya na osi oya na o chika se oya was na ho hyew tese ona tika krebia na wabre mo sa ankofo nyina so metumi safro mo mra jabra mo mo duro nya yi se fini nyina afuro mo eti ko no mado bi na se sa yare ni jaya enkoi acha na asa ba ntini se mo akwa manu mu no kwa na ba na be ma duro bi natural antibiotic edom de ma won ebe kum sa moa no na ahye won kosua na asiesie onipadua de mo na se no se mo na wura kidney mo so mo wura liver mo so mo wura organs bi onipadua won so no wahara bi biam no memo do na akra no nti ginamba no na mechira kwai wo kumase abontisua ohwim school junction ho kasa ope Abraham number ni nie 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and me when you me WhatsApp line obet my tap afa so obet my voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo makasa asem no yo na me ba kokram to no fom me se sa abosom ye esim e ba wie ye se na ye kokram bosomi a ye de kyekere emma no fo hu ye no because ye we na no ye num ye mema mpo de ye nyine no ye sa akoso num nkakra akra kopim se be wu etimi sa o ye oba na wotie me na dwo bia beda no fum ye se wonya breast cancer onu furu mu hyehyew onu furu tutu emu kekaw o mia ye ne nso firibu ba ana se dwo bia bedam ama onu furu na ye din se azuma no buro no me sa wo de akini enkoma doctor ntwa se akwakwa ye operation po na asa ba wo de metumi safro fabra me si da bia me ba me kase onabo ma so kofi dwuma ne fie lechi wo ma me bi ti ho ana wonya breast cancer Ghana ha oncology department o ma dwuma hwe no o ko US ya won mpane ye scan ahodo nyina da chese na chi nyina drum tu se sabi obi e dia ba abro no ena no fura ise tum na nsegu atwekọ o ma hwe TV ahodo nso dia ha na MSA TV nkan na me fa mai no ba me de bebre na kwya na da to so o mo dia hwe TV ahodo nso o mu hunu mama da do ma ni nyina ko enye ono ko me breast cancer ma hebro 1000 wo kumasia enti wa do bia beda no fum na dia chi ema ensu enka se breast cancer de bekum enku ejabra mo ho timinka brantem doctor fo nyina se utu na montem a ye hwe ma ne ko sani a tu na mountain na de ko hospital no obhwe ma ne ko sana bibido so tu na mountain na ba ye hwe ma ne ko enti emfa nko tena sabi doctor baby ana herbalist bi wo ana so bi wo e ma na nyin sema ansa na aka so de bra jabra mo menya magician na me de oba asa ye wie no ma be commande amana ye brantem na osumi mo duro na se na no furu dwa dam emututu mu keka aye den no ma mo duro ma nyina na me de ye duro ma wa aye nansa obo se onu furu aye den na asa se na nka kra na dwa na etwe ba fom baby ane po no na nyina na ne afum abla doctor bia amfa sikanka ma hwe me wo ho adanse se kase ye ka afidie screen kase ye bie phone lines atuma menye nipa mo afra kwa menye nipa be wo ha o me frafa aka breast cancer ho se me wo ho adu pa ntimi sew emfa no funu ko baabi e ma doctor bi nkotwa emfa do enko baabi ma doctor nko yi juane mfirim oye o yi firim a be san ba se dua si ho ubu a enso to go so fefenti wo ma busa wo mo nya breast cancer na hospital e ye firim na wo na sa bedem amanu mu na ba fufuro ntimi sew e bibido de ma wo na nane anane na akum wo na ye firim kuranti je number no na hwe jabro machira kwai breast cancer professor ono na say number is 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 and our WhatsApp line is 0549 10 15 80
0549 10 15 80. Ewuremi e stobre yare bo e friend sickle cell out to any adinfo na ba na homo jawe no e boss me kotodwe e boss me chika se wo se me na e bi okra timi dia homa kire no e boduam ne na bo ho se be ya na hututu no be jai e bi hanke ofie onyina be sa iduku e ofie onyina be sa boss na hututuru chese na ntika krabia na abre o ma boss na mo nyina ri nyi boss de mo ja kwasi ni so boss ni hu so nyina ri de so kwasi so o akra na wa nyina nya 20 years so hwe na baka sa fe wo nya 5 years wo nya 10 years so hwe na baka so nya 2 years chese o no wo chese ni hututuru sankofo so ye kofu bi o munni made na doctor for say he on tinya 25 years o mo boa me wa duro tatahwe me de ma wo de obi o so sickle cell patient ni nipa bi wo sickle cell omra me nto nchia me de don man na ankwa me pa o na ba fa no ko hospital ko je krata aka chense se wo sickle cell sa krata le bra me mo ye photocopy ato na me de do ma no e di bo so me ensa sa fa no ko obeko de nipa duam e ti o tiem na ba no ahotutu ni de ene adinfo no bi fa bra obebi so a wonyinsen na asai e ye fibroid ni sa eni dane ni sa enam yare na ye sa wo so sa de ma bi fa bra me mo duro acha kora bo so me ensa ene so ba ene okuru ko hospital na mo nkwa se oni low sperm count bi a so oni bi ya bra me ma o ma no duro no abla ba ma no tene ba bi no so na se bi wonwo yale bi ha wa me mo so no enka se jara me wadu fa bra o breast cancer fa bra hepatitis B fa bra stroke fa bra ulcer fa bra eni dane fa bra diabetes fa bra sickle cell fa bra eni titiri me se eni wa hu na de kakra he me ma o trema se woni na nkwa na na kro bia ba me dance sika bia ma ji bia me de ba ma e na ma mo so mo hu na de kra me se mo de mu peskanto after January me di sango for be ba ha o ma me de do mo hu na de kra na bia ba ma start hu na de o me be ka na mo nyina wa ji twitrada na after mo be go jabra na me de do aboa mo nyankopɔ na de ama me se me mfa mo anti me sew mo fa ba bon tachire na ne o ma me de ama mo na adanse mbra na adanse ba Ghana fo so e be nya mfa so mo nye number no number ne 0242 76 48 35 and what biam 0242 76 48 35 me medron wosukuntu jai wosukuntu I love you wosukuntu he me say papa ni mami a omoku nyina obe na ba bi something which is there na chese bia niam bi nkowi he wo ye bema na pese obema ye dia beje memedo bi me see a friend was nukuntru wo bia na bema ma ye din na otimi de pim na dia pim na dia pim na do flat no ye mi wura na nsem bi ma bra bi e friend Mr. Boache wotimi nchen ho baby ai wurade anopa pa na to koko na ode bra mi de koko dia mempe o se ma mo aduane na woni ade bi na woni aja pa de kese be ma na koko dia de me be no ba dwonso e ho na o se woni me wa koko akoche ko ni be ma kakra bi na ba sa na yire bura najo ni yire bura najo ni be ma ni nkwaye just 2 minutes enti me duane me na mo bo wan pibi o me se be ma big brother fan club yempe talia fan club yempe mushroom fan club yempe be ma otitin tan yechi na busa sam pedi o se po so good na me say I love you was so good me say me hey me say said edro unya bi na wisu akoma kra mo bi baji me medro bi ye frame e jabram number ni 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 Kumasi amontis mi ohwim enkran mi woda koma abrowana na sunwan mi wo estate ye frame e jabram da se ne senya mi ankuya mo besa atinka medamase mo piafo ya da se eburu arofo de ade hye ejabri na enawiai ye ne no ehia abo enkomoyi Yankopɔn inhyira no na enawiai ejakwa me enso ewa ha ma me na Volta Drill Limited fo nso ase ene onom achitae me mpa ibone se wuhia nsuo wo fie na wode wo ho bata Volta Drill fo a wawie muntie Volta Drill fo ne nim nsuo tu Volta Drill fo onom ne beboa wo ama wunsuo a watua asai no ebesan ye yie ama animunyam asan bemu bio obesiesie opesu otu a obetu ne kama de ama wa hawne ho kumasi ahojo da ban no main office ne wo sunwai tachima ne do ma nyina nso wo ho number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 mempai bone se enkasa nkomo a yedi enti ase anya adwuma na nkasa wade we nsan kansom
kebe mi do eja mama tu pe wate na wate me nase so na no me kan se sumie ma adwene na me de bia me ka se ma obi an fresi ka sa aboada sika nya aboa je ekwa ebe nyina odo no ho senka papa nse mo bi ka kra bi an ka nya de be bia adu ni o kaka ni ka kuma bi papa ni se ma ka nya ba bia ya duru ni enam se sa nyini nti ena akofa we nyina aba nya bi odo ho odo nso ho me ka se mi na no se mo hwe ya enkola no omoda achi na omukun no o se abiduro wadi skama on fama wadi skama on fama wan hwe yim pa se man wo ma de wanyini 18 no me ko papa wa ba na okọ ba bi fufuro me ko ma me wa ba we kan papa wo me ko ma me ho na okọ ba bi fufuro o mbe hu na o no ma sei asunu mienu nya ntokọ a sebi ewura na ewokọ emu no o mo na bre mesre papa iwo twini nkunu saa so na me nua ba no so twi kura pa o mienu nyina we pia we ni de achi we pia we ni de achi ya ko fa asem ni nyina ba no wahu se ye ka asem me we babia mistake ke se pa de na no ba de twi ho na nam de ase ya bon sa mistake aba ko ka jai announcer no MC no betumi asa oh we de mesre mo nsaboya me ba e bia sei nti mesre na watwe asan na papa na kuma to ne yam se ko kura bantan be ko kutwa di patriu am bisa se me boa se no kura bantan nko wahu nko kumuni pa because odone yire pa obi na me ka ba se meet me pa mesre mo enkanto ko pa be se yina se onka nyagro na mesre se mi nua ba na o na kuma mrefe na nso papa bi ntongu sa wa race ebe ye pa okay oba na ase enyeye enti arofo se enyeye dia eye enkwada ne ho nhyehyeye no ene sese yisinipi afemu ntie se enyeye dia monya atamfo enkwada enum ene wo montem enti enkonkoba so obi befre obi edi na tem obi nya obi yiri bio obi nya obi kunu bio obi ntumi mfre ne nyonko ni ne nyonko atem ebi nsi ensesesi enti enhyehyeye kora ebe koso no ene sese kwabrane wote ase se oba yi nya wotamfo eye nkwada no sika na eko enya oba ena aware no ana aware no eye awurei ena ne wo sama no ne enye sa nhyehyeye na somduemra ate asese ya atobo enye Asem Beba bio momye nhia ne enye sa nhyehyeye no na afei ye nhunu se ne sese eko adofo sa nhyehyeye ni sia ochine nyankopon ya adoma ye beba abeka ho asem de akere mu se ye koye nhyehyeye no baabi akosie nie na afei ye hunu baabi asusan de brode ho no fa ye da mase Awurade fie heba center e wo Kumase Kronombo sie Red Park sa wo de ho bo wo no mo a wo tiyade na wo ho kyerɛw pa wo ba papa ne waduru tatahwe enam yade tete wa wawie se mojabro so twere yade a wo ho problem ana wuntimu twetwe wo nsebo mu nya Awurade fie heba center ene beboa papa ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 asasu heba fokubi heba pada na wode abado enuanu maduro na aduro se wo ye oba na wutie mi atoko ma kunu ana atoma wo mpra se bema enuoma nkoye wo mpaso a media meka kire wo se de wo hia yekubi heba powder no doubt aduro no meme mo amoye mrempam sebe nuoma ma nuoma afonfon mesrew kotokubi heba powder sa powder we nsuo de sabi gum na kanum nom koko ana kubensuo kura sabi gum kanum na nom oba Otec femfia ha hwehwe Asem Beba Dabi fo benya kubibi okopon sa heba umrum misti heba ne blazer rekwa umrum fodwo heba wasante be kwa ofa ta drugstore webu akwa kofodua eho nyina benya bi fre doctor papa samwa ne number ye 0243 50 5775 0243 50 5775 na ya Bolivia Enterprise nso Kumase Sofoli alignment odom na ni multi home media nimhwe no onuada sani a wutie mie wo yade no yese wo de bra ye the future life nuane no ahodenuro na ahyemu matontwebun ye de besa